Nyinaa dwo yɛma yɛn ho akɔ aba. Meyɛ sure sɛ Bono ne Ahafo mantam ɛfiri sɛ nnɔnsia bɔeɛ a deɛ ɛtɔ so mmienu abɔ ama nnɔnson a ɛtɔ so mmienu abɔ no, yɛnte atenka bɔne biara. Mesrɛ, afidie no yɛ som paa. Yabɔ yaba sompa sompa. Mo yɛwɔ Bono mantam no ahenkuro Sunyan, the regional capital, na yɛwɔ Zongo so Alabe Kuana aborosan no. Dwumadie no yɛfrɛ no Nsɛm Sisi. Nsɛm Esisi. Nsɛm a sisi wɔ Bono ne Ahafo mantam ne nkuro foforɔ mu no ɛna kyerɛ sɛ yɛde ɛbrɛ wo. Ebi yɛ ahodwirisɛm, ebi yɛ afutusɛm, ebi yɛ abayisɛm, ebi yɛ honhom nsɛm, ebi yɛ asisisɛm. Nti ntena ase ma obi nsisiw. Ɔtɔn asase na ɔtɔn ma nipa afra a, wode ɛfa brɛ me na yɛnka asɛm no. Wanyɛ a, na makyerɛ wo kwan no. Ɛfiri saa mmerɛ kɔpem sɛ nondu ɛbɛbɔ no, yɛde ɔfa paaklɛ ase na ɛdi ɛna ɔredi m'anim. Mebatwɛ pɛ sɛ ɔhwɛ me a, kɔ YouTube, Sompa TV. Wokɔ traditional radio no a, ɛyɛ Sompa 98.9. Wokɔ abɛɛfo nso a, deɛ yɛfrɛ no Facebook no a, ɛno nso wobɔ Sompa 98.9 a, ɛnɛ nsɛm huhu a mebɛka ɛne deɛ asisie no nyinaa wobɛnya bi ahwɛ atie. Ma menkyea ɛyɛ me nkurasefoɔ no nyinara. Na me din de Honorable Nana Poku Piesie fa asɛm kyɛ me aban bi anye me ntom, nanso three regions no nyinaa me ɛna mehwɛ so. Meyɛ the radio commander one. Wopɛ o, wompɛ o, baabi a mayɛ me radio aduru no, I am the radio commander. Na ne nyina so na mema ɛyɛ Gift FM adwumayɛfoɔ a yɛhyɛ radio n'ase nyinaa yɛakɔ. Yɛn director ɛyɛ Kwabena Francis Boahen, wada ne benkum so. Yɛ Awurade nipa wɔ baabi kɔ aprɛko nom nyinaa kɔ osi yɛ boa nom kɔ kunafoɔ sister firi mu akafra wate yɛakɔ hyɛden. Mete Gift FM so a na ma sɔre because ɔyɛ me alma mater. Na Ɔkyeame Kwasi Nimo Kwegiri ɛyɛ Ɔkyeame proper ɛwɔ Ɔdomase Number One Traditional Council. Edi ɛna ɔde me ɛkɔ ɛyɛ YouTube, Sompa TV, Facebook, Sompa 98.9. Wiase nyinaa ɛrehwɛ me, wɔn ɛretie, nti yɛnni torɔ. Na sie Kwasi Joshua ofiri Kokwan, ɔno ɛna ɔyɛ the executive producer. Nkurasefoɔ a wɔwɔ three regions ne nyinaa wɔn hene ne me, the only minister for anwanwasɛm, sikadie and sometimes nkwaseabuo nhwehwɛmu ɛyɛ me, Honourable Nana Poku Piesie fa asɛm kyɛ. Na ɛnɛ nsɛm gu hɔ, ɛnɛ nsɛm gu hɔ o. Maka akyerɛ mo sɛ mo mma no, monhwɛ wɔn mo yie, monhwɛ nkwadaa no yie na nkurɔfoɔ no wɔ around. Join me wɔ Facebook, kɔ YouTube, Sompa TV, Sompa TV. Da biara meka kyerɛ mo a, na maka kyerɛ mo sɛ me deɛ mahu, deɛ mate, memfa bi nka ho da because radio yɛntena so nni torɔ. Medi torɔ so pɛ na ɛyɛ anɔfom meba bɛpa kyɛw. Mese boys ne wɔ around, sakawafoɔ no wɔ around, na mpɛ sɛ mebusa sɛ nti bɔne bebrebe a nkwadaa yi ne mmeranteɛ edi ne yɛakye wei ne yɛakye wei ne yɛakye wei yɛde no akɔhyɛ ha, yɛakye wei ne yɛde no akɔhyɛ ha no, nti hefoɔ na ɛgyegye nkurɔfoɔ bi so no? N'ano asɛm si yie. Me nenam kuro bi, borɔno bi wɔ Bono Ahafo ha. Efie bi esi saa borɔno no mu. Efie no, nipa egu mu no ɛyɛ mmaako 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 18. Sɛbi aburo mu nkafra, menkasa ntia wɔn, ntumi nkasa. Emumfoɔ nko na wɔn gu fie hɔ. Deɛ na wɔn yɛ wɔ hɔ, mɛkyerɛw area bi. Yɛ very careful ɛwɔ saa area hɔ, ɛwɔ Sunyan ha. Afei mbɛkyerɛw na nsɛm a ɛkɔ so nyɛ me na mɛka kyerɛw sɛ Sunyan ayɛ hu. Me mmecreate any fear and panic na Electronic Communication Act no ɛne me aba abɛdi, but mekyerɛw deɛ ɛkɔ so. Wowie a, be your own judge. The judgment is in the bosom of my listeners. Wo na abɛkyerɛ sɛ kuro no mu ayɛ hu. Hwɛ, ɛnɛ Mo a mokɔgya mo mma sukuu kwan anɔpa nnɔnnum ne nnɔnsia na wokɔtɔn waakye, wokɔtɔ ayie nti no, na woagya no asi hɔ na wokɔ. Hɛɛ! Sese plan aba no no, yɛbɛfa wo ba de no akɔ ɛbɛyɛ ɔnwonwa. Mese wɔn tam no aso. Nyame yɛ adom a, wukuo da a ɛreba yi, na yɛasi June 1st. Wɔn tam no so ɛyɛ July, August a, deɛ wayɛ biara no, ɛsɛ sɛ ɔkɔtua ho aboadeɛ, ɛyɛ mogya. Ɛno nti, wahu n'ano deɛ ɛsi wɔ Berekum, ɛdi fa mekɔ Berekum. Na aberanteɛ no a ɔde kaa kɔbɔɔ bi, wohu deɛ wɔde yɛɛ no? Ɔredwane no, ɔse ne ring aka kaa no mu. Mepɛ sɛ mebisa sɛ, enti deɛ ɛkɔ so wɔ kuro no mu no, kuro mu mpanimfoɔ ne bambofoɔ binom, wɔn nim ho hwee? Hwɛ, yɛawɔ da yɛ first one, meda ase. Hwɛ, binom nim na wɔn akata nneɛma bi so, wɔde sika atɔ nkurɔfoɔ binom wɔ Bono Ahafo ha a menim, saa na m'adwene yɛ me, nti deɛ wɔn yɛ no no, hwɛ, ɛno nti wokenkan Korintofoɔ nwoma a ɛdi kane, etire 6 nyiyimu 8 a, Bible si me musa wo sɛ, nti panyini biara ni Bono Ahafo ha, panyini biara ni kuro bi so a memmɔ din sɛ sɛbe, nti n'ani ate a obetumi afrɛ sɛ, ei, deɛ ɛkɔ so wɔ me kurom ano ɛden, na ano nso nya man hemaa, oh sorry, kafra, na ano akɔkɔ twea, Berekum man hemaa, ɔhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ne kurom no, ɔfrɛ kuro nom nyinaa na ɔse ma bɔ dua, ɛna ɔbɔ bank managers sɛ mo a moma nkurɔfoɔ de nkurɔfoɔ sika fa hɔ ɛtotɔ cars wɔ kuro no mu no, saa nkurɔfoɔ no nyinaa no, Nana man hemaa ɔwɔ Berekum, Nana Ameahene bɔ wɔn mu dua anaa ɔdome wɔn mo, ɔdome wɔn saa no wɔn firi kuro no mu saa so nyan fi apire. Domase, baako ni aba, Berlin Top, afei Dreamfield, Abesim Dada ɛna wɔn gu hɔ. Na wɔtwe ɛne memene da a ɛreba yi, last week, na ano memene da, nɛɛse ni bi, edi mpakyɛ hwɛ sɛ wobɛhu a, nɛɛse ni abaayewa aberanteɛ ketewa, 21 years, yɛsie no n'ano ɛwɔ Abesim Dada, yɛtwe ne mogya. N'ano abaayewa a ɔda Facebook yi, mabaayewa kama akɔɔsu, ɛno so ɔmaame asoma no o, Abesim Dada hɔ a, nkrankuro nkwan no so hɔ a, na obi, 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 obi afa no ahyɛ kam, yano yano ne hefa. Kɔnɔngo ɔdom ase. Na wɔtwe mmienu ɛna nipa dɔbɔ no sene papa ne mma mmienu wɔn kɔ sukuu ɛno so Alaska Junction Abesim hɔ a na wɔn akye nkura ahyɛ kam, ɛnyɛ nyame ne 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 bosomi akyi ɛna abaayewa baako nso ɛno nso so wɔn kɔtwe ne mogya kɔtoo Catholic University kwan no so hɔ, ɔno deɛ na edi kan. Nti in a month time nkurɔfoɔ a yɛatwe wɔn mogya nko a mema ho evidence no ɛyɛ enum, nkwadaa no nyinaa so ɛyɛ mmaa, wɔn yɛ virginfoɔ, na saa nkurɔfoɔ no wɔ sika sɛ twem na wɔn tuatua sika ma nkurɔfoɔ bi ɔyɛ bɔne a yɛnka Bible sɛm nka kyerɛ ɔwɔ 1 Corinthians 6:8. Afei mede wobɛkɔ Drɔbo abusua awerɛhosɛm a asi wɔ Drɔbo mote wɔ kaseɛbɔ mu, afei yɛbɛyi the real no akyerɛ wo. 1 Corinthians 6:8, Korintofoɔ nwoma a ɛdi kan no etire 6 nyiyimu ɛyɛ 8, ɔka asɛm bi kura mu, mpanimfoɔ mu ntie. Kwamina ma atiefoɔ adwo nsa nso ma ɔmakɔ aba bio, na sɛdeɛ ɔka no, Korintofoɔ nwoma no a ɛdi kan no tire 6 nkyekyɛmu ɛyɛ 8 no, na maame a wɔwɔ aseɛ yi a wɔtɔn nsuo yi, Mase no. Ɔbɔ ne din bi a ɔsɛ otie o paa na mase yɛ akyea mase no. Ɛna ne ɔtɔn aburo no nso. Araba. Aha, araba. Mekyea wɔ mu nyinaa. Maame no mewerɛ fi ne din. Wodeɛ yɛnkɔ. Ɛnyɛ ne din, ɔbɔ nickname bi, ɔsɛ na n'aba a wɔn bɛhu. Kwamina, na Korintofoɔ nwoma edi kan tire 6 nkyekyɛmu 8. Kɔ Facebook mpakyɛw. Ɔsɛ Kɔ Facebook ɔwɔ aba aberanteɛ wei na mepɛ no. Yo. Mewie a, aha, yɛnkɔ kɔ Facebook. Ɔse deɛ Ɔsɛ mo mmom na modi amim na mosiesie na mode yɛ anuanom mpo 8 no, menkan nkono no? Daabi o, kan 6:5 no ma me. 6 Bɛkan 5 5 no ma me. Yo. Ɔsɛ meka yei mehyɛ mo aniwuo, onyansafoɔ baako mpo nni mo mu a obetumi abu onua ne onua ntam atɛn. Ɔse deɛ Ɔsɛ meka yei mehyɛ mo aniwuo. Meka wei hyɛ mo aniwuo wɔ Ghana ha. Onyansafoɔ baako ɛwɔ mpo mantam wei mu sɛ enti deɛ ɛrekɔ so a mmeranteɛ no ɛtotɔ cars wɔ kuro no mu a wɔn mo nyɛ adwuma no, akoranteɛ te ɛyɛ kuro bi so mi mmɔ din na waka sɛ madi mpanin bi atam. Ɔte kuro bi so, ɔuse kaa 1.8 billion, 800 million, ɔnyɛ adwuma. Ɔmo de decorate kurom. Yɛde decorate kuro no mu. Nti Bible sɛ memmisa wo sɛ, Meka wei mehyɛ mo ne wuo. Onyansafoɔ baako mpo ne mo mu a obetumi abu onua ne onua ntam atɛn. Nti panyini biara ne kuro no mu a ɔbɛka sɛ, ei, nti kuro a yɛte mu a ɔbaa tumi worɔ ne ho na n'adagya da so na wɔpɛgye ne nan de asi beema nan so na wode wo nsa awura n'ase na wasosɔ no nofo na watua 1 cedi, Bible so memmisa wo sɛ, nti nyansani biara ni saa kuro no mu kɔ? 6 no, ɔse, adɛn na onua de onua kɔ asɛnnie wɔn a wɔnyɛ nnie anim yi ase hɔ? Nti A saafoɔ no, wobɛhu sɛ ɛneɛ asɛm bi si a na watutu ne ntoma agu so. Wo na wɔn so wakɔbɔ dua no, wo na wɔn so wadi asomasi atam no, wo na asomasi frɛ wo a wama no ɔda seɛ yɛde wabrɛ me sɛ wo yɛsɛ wadi atam, yɛsɛ wabɔ dua. Ɛne deɛ na n'ani abere. Ɔsɛ, "If any of you has a dispute with another, do you dare to take it before the ungodly for judgment instead of before the Lord's people?" Kɔ. Ɛno nti asi hɔ a o. Kɔnson ne. Menkɔ nson no. 7 no atifi asɛ, ɔse asɛnnie mfata Kristofoɔ. Daabi o, wawie 8 no, wawie 7 no. Ah, ba bɛsi 6 na. Wawie 7 no. 6 na na wawie. Makan. Kɔnson no ma me. 7 no na atifi asɛm wɔ hɔ, ɔse mfomsoɔ a ɛnya aba mo mu sɛ mo ne mo ho mo ho wowɔ nsɛm nsɛnsɛm, adɛn na moma wɔnni mo amim mmom? Adɛn na momma Kenkan ne yie ma wɔn me. Mpakyɛw, saa adɛn na ɔnsisi mo mmom? Ɛno yɛ 7 no. Sɛ menkɔ bio a, Kɔ bio. mfomsoɔ a ɛnya aba mo mu mo mu mo mu mu sɛ mo ne mo ho mo ho wowɔ nsɛnsɛm, adɛn na momma wɔnni mo amim mmom? Adɛn na momma wɔnsisi mo mmom? Na 8 no, mo mmom na mode amim na mosiesie. Kan ne yie. Ɔse ɔse mo instead na mo mmom na you modi yourself cheat na mo and mmom na do modi wrong. amim na mosiesie na na mode mosisie. Na mosisie. Sisie no. Ah, na mode yɛ anuanom mpo. Mo. Ah, na kyerɛ sɛ ɛyɛ asisie ana mode sisi ebi mo. Good. Nti obi wɔ kurom a ɔwɔ sika, yɛn nka n'asɛm. Deɛ ɔreyɛ ne nyɛ, yɛn nka n'asɛm. Maame, wonim sɛ ɔba yi sika yi a wanya yi ɛmfiri baabi a ɔkɔɔ so, ɔyɛ scammer. Ɔmmerɛ na onyaeɛ. Ɔmmerɛ nyɛ, ɔyɛ sɛ ɔyɛ scammer. Okay, afei tie me, saa scammer no, yɛde mogya na ɛyɔ. Yɛde nipa mogya na ɛyɔ na Saa. Yes. Scammer na ɔmoyɛ no. Na sɛ scam ɛnɛ, wonim nyansa sɛn buroni sɛ nnɛ wo no baabi a computer world aduru no, Ɔno nim mu wo kyerɛ mu. kɔtena computer no ma wo so wa, "Please, how are you? I'm fine. Yes, I want money," na buroni di ne sika abrɛw sɛ gyidi ɛnɛ mmerɛ mu. Nti ɔmo frɛ mu. Wobɛfrɛ mu, frɛ a wobɛfrɛ mu ne sɛ nya akokɔ mogya. Daabi. Nyɛ odwan wohyɛ mogya. ase a, yɛde aborɔ no ma na yɛde akokɔ wowɔ hɔ no, afei wɔn mo de ɛyɛ ɛfɛn sɛn, odwan. Ɔfrɛ dwan wi a, na ɔde kraman. Saa. Wohu sɛ wafrɛ kraman pɛ, ɛne kraman bi a represent a human being. Na wahyɛ aseɛ na ɔfrɛ ɛyɛ nantwie. Nantwie biara gyina hɔ ma nipa. Nipa. Ɔta aseɛ na ɔfrɛ nantwie, ɔfrɛ nantwie pɛ, ɛyɛ nipa. Saa. Mogya, hwan mogya? Wobɛte nantwie mogya yɛ nipa mogya. Ɔboa edi fa me kɔe na yɛnkɔ Drɔbo. Abusua, tie deɛ asi wɔ Drɔbo. Hwɛ, Benjamin Tawia, me meka na mayi picture na mede akyerɛ. Hwɛ abanteɛ wei, wɔn sɛ ne ayi no wɔ so dabɛn? 27th May yɛ dabɛn naano memene da. Final funeral rite, Holy Star Presbyterian Church, Holy Star Congregation park no so hɔ na ano ɔmo yɛ ayie no. Mehyɛ da kɔgyina me se nsuo ɛtɔɔ saa da no. Hwɛ, aberanteɛ no su saa wɔn mo siri pɛ no a wɔde funu ne baeɛ apɛ na nsuo gyaa mu. Wo a wote abesim biara, abesim dada baabi a wɔn deda a aberanteɛ no, Benjamin Tawia, ɔsagyefo na meka ne ho asɛm no, ɔsagyefo Nana Yaw. Me se wɔn de funu no baeɛ no, nsuo tɔɔ saa na mebusa akɔmfoɔ bi sɛ, "What does it mean?" Na ɔsɛ aberanteɛ ne su. Ne kra ne su. Ne kra esu. Ne kra esu, ne kra esu, ne kra esu. Aberanteɛ no yɛ nurse ni ɛwɔ ɛyɛ St James wɔn secondary school fɛɛfɛ yi. Wɔn mo akwadaa yi kɔ ayi o, ɔkɔ asɔre, ɔkɔ asɔre o, na yɛakye no ahyɛ taxi mu. atwe ne mogya aku no. Benjamin Tawia, n'ano memeda na wɔn deda no. Yɛtwe ne mogya. Oh, ne din nso deɛ no no ɔsagyefo Nana Yaw. Yes, 24 years na yɛku no. Before no na mmaa nnan wɔn nyinaa yɛ virgin meboa ɛna wɔn aba ha nyame adom yɛhu wɔn. N'ano fiapire yɛte ha yi ara ɛna yɛnya ne nteɛ sɛ papa a ɔyɛ kapentani wakra ne yere sɛ ɔrekɔ adwuma aba. Adeɛ kyee 3 days time ne yere afrɛ no sɛ o yɛni sika, wasɛnde ne sika. Ɔsɛnde sika wie ya pɛ, ɔfrɛ no yɛawɔ da fie da nkɔ ɔwɔ hɔ a memene da obi afrɛ no nkɔ na wasɛnde message ɛde abrɛ ne nuanom sɛ ɔhyɛ dan bi mu, na dan na ɔhyɛ no wɔn yɛ nipa nnan, na nipa nnan no baako yɛ mum sɛbe, na mum no wɔn akum mmienu ama wɔn aka mmienu a ɔno ka emum no ho, na ɛwɔ hɔ a ne yɛbɛyi baako na yɛde ne kɔ na osu. Mebɛbɔ voice na kyerɛ na mebɛkɔ hɔ sisi a ɛnɛ mekɔ hɔ ne ne yere ne ne nuanom kɔdi nkɔmmɔ. Na ɛnora nso kɔ Facebook na hwɛ adeɛ, mebakyɛ ɛyɛ Sompa TV ɛwɔ YouTube no. Ɛnora nso ɛne n'ano ade hyɛ memene da yɛte ha yi a deɛ ɛte yɛ wɔ dorɔbo no sɛ akwadaa aberanteɛ kɔfɛ kɔ abusua wo deɛ kɔ yɛyi akyerɛ hwɛ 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 kɔ kɔ abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube no so na kɔ Sompa FM ɛwɔ Facebook. Wei yɛ dorɔbo o, pàtó ɔmo mfrɛ ɛyɛ correspondent no ma me. Abusua, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Wei ɛyɛ n'ano memene da o, n'ano memene da yi a 27th May 2023, memene da ɛwɔ dorɔbo ɛwɔ German North, German North ahɔn. German South. German South, dorɔbo. Akwadaa aberanteɛ wei ogyina class 5. Ɔwɔ class 5. Ah. Hwɛ o abusua, edi wɔn kɔ deɛ mepɛ sɛ mehunu sɛ wɔn wɔ Facebook hɔ, kɔ YouTube hɔ, mepɛ nipa 50 sisi yɛ yi. Awerɛho po nti nsa paa na wɔde akyekyerɛ mmea ne nufu ɛne yam Yes. sisi ano. Abusua, wankɔ a wonhu bi, wobɛka sɛ Nana Poku Piesie mehaahaa m'ani. Mepakyɛ wo deɛ kɔ Sompa TV, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Wofa phone na meba kɔ YouTube na bɔ SOMPA na wɔbɔ TV, wobɛhu deɛ ɛkɔ so. Wopɛ so a wokɔ Facebook a na wɔbɔ Sompa 98.9, ɛno so live ɛbɛba. Hwɛ, posini na ɛte akwadaa no afiri ɛyɛ. Hwɛ o, akwadaa a ɔwɔ class sɛn? Ah, class 5. Class 5. Ah. Wapɔn wakɔ akɔbɔ bɔɔl, ɔmaame nim sɛ akwadaa no apɔn, ɔretwɛn o. Saa yɛakye akwadaa no, yɛakɔ kyekyere no wɔ teak bi mu. Abusua, hwɛ, edi fa mi kɔ hɔ bio na yɛhwɛ kwan yɛfa so ɔmo kyekyere no. Hwɛ, polisi ne na ɛte ahoma no. Hwɛ hwɛ hwɛ, abusua, kɔ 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 Sompa FM ɛwɔ Akwadaa Facebook ɛhɛ na kɔ YouTube na akwadaa yɛakyekyere o bɛyɛ sɛ 2 days o sɛ Ɛnyɛ more than hours no. Hwɛ, yɛakyekyere ne nsa, hwɛ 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 hwɛ. N'anim Hwɛ. nyinaa hohono. O, akwadaa ne ewu. N'anim nyinaa hohono. Ɛyɛ akwankyerɛ a wɔde ama wɔn sɛ kyekyere no. Wokyekyere ma kɔm ne no ma ne mfa yɛ mu na afei twa ne ti na fa mogya ne bra, sika bɛba, sika gade ɛbɛba. Hwɛ, polisini ne na ɛte no kɔsompa ɛyɛ bono ahafo ha o, Sunyan kuro a yɛfrɛ no ɛyɛ Dorɔbo. Wahu adekoro nti busa ho sɛ Dorɔbo kurodua no, cars bi nenam Dorɔbo kurodua mu, cars bi nenam Dorɔbo kurodua no mu. Cars yɛ nenam hɔ no ɛyɛ cars asɛbe adwuma bi anhyɛ dɛ ne Dorɔbo a wobɛtumi atɔ saa kaa no deɛ na nananom mpanimfoɔ kuro no ɛdeɛ na moyɛ nti panyini bi ani kuro no mu a ɔbɛbɔ dwa sɛ ei, ɛdeɛ na mehu wɔ me kurom yi, ɛdeɛ na mehu wɔ Domase Fiapire, ɛdeɛ na mehu wɔ Sunya nkurodua mu sɛ nnɛ kwabrane ɔbaa tumi worɔ ne ho nyinaa, ɔnhyɛ ataadeɛ, ɔnhyɛ pieto, nhyɛ hwee, na ne nofo sisi hɔ, nofoɔ no so ɛfɛ, na ɔde ne nan benkum asi beema anaa so ɛwɔ cinema hɔ na waba ne nan mu na nakosi akuma yi tem na ɔde nsa prɛprɛ, ɔde nsa prɛprɛ na wato sika gu prɛprɛ wa no so sɛ nofoɔ no so na ano a na wasosɔ, wososɔ ano na ogyina hɔ hwɛ ɔsa na ɔdaadaa sɛ ne ho ba no na ɔtu sika gu no so. Ɛwɔ Sunya ha, awudisɛm wei, amususɛm wei ɛɛkɔ so, mo gyegye so ebi na ɛtoa so no. Afei kɔ abusua de kɔ Facebook, kɔ Sompa, meyi akyerɛ wo. Mepɛ nipa 60 hunu sɛ kuro no yɛhwɛ. Hwɛ, polisi ne na ate na ɔde ne kɔ no. Afei sɛ wofiri Dorɔbo a ma afidie ne na Sompa, mebɛkyerɛ Dorɔbo area pɔt. Hwɛ hwɛ, wɔn nso wakyekyere akwaraa no. Ne kɔn na ɔde ade no mia saa no. Wakyekyere ne kɔn abɔ ɛyɛ teak no mu. Dabi dabi dabi, ɛna hwɛ, wasen akyekyere akwaraa no nan. De abɔ ɛyɛ teak no mu, ɛna ne nsa no baako wakyekyere de abɔ teak no mu, ɛna ɔde baako nso ato n'afu so. Ɛyɛ akwankyerɛ ɔmo kyerɛ no kwan fa so ɔbɛku no no. Ɔbɛka yi a, aberanteɛ edi fa no kɔ abesi na menkyerɛ wadeɛ. Abusua, kɔ Facebook hwɛ aberanteɛ wei aha deɛ nkɔ kukuru wɔ faseɛ no. Ɛhɛn, ɛno saafoɔ no. Abusua, kɔ Facebook na menkyerɛ wadeɛ. Before ansa na Richard yɛ ayɛ susu so otwa a ne wɔfaseɛ binom ti hyɛ fridge mu na asɛm no wɔ court a yɛnhu baabi akɔ akɔduro no a yɛretwɛn no, na aberanteɛ wei afiri Kumase aba. Ɔyɛ fashion designer ama ɔne obi adi nkɔmmɔ sɛ ɔpɛ nipa ku no ɛde ayɛ sikaduro te sɛ nadamfo bi anya sika, ɛna nipa no saa wɔnyɛ nipa bɔne na ɔso saa ɔkaa sɛ wɔfrɛ ɔkyea mi no mu saa wafrɛ wrong la so. Okay, ɛyɛ mea nti sei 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 sei. Aberanteɛ no yɛ fashion designer. Hwɛ wɔn sɛ wapam atadeɛ no bi ahyɛ. Hwɛ, nti ɔnyaa no wɔfa wei edi fa mekɔ. Onyaa no wɔfa seɛ wei, ɛna ɔfrɛ saa nipa no sɛ yɛdi nkɔmɔ awie, manya mo wɔfa sere na menya ne dɛn. Ɔba no, hwɛ nneɛma na ekita no. Edi fa mekɔ nneɛma no better. Hwɛ sɛ wahunu, abusua, sɛ wowɔ fe ɔmo kɔ hɔ. Ɛhɛn, hwɛ, watɔ no kukuo, watɔ ɛyɛ ne sekan, watɔ kotokuro, watɔ bese, watɔ cowries, afei watɔ ɛyɛ nwera kɔkɔɔ ɛne nneɛma ahodoɔ nyinaa. Ɛna obusa no sɛ minku no, ɔsi daabi, ɛsɛ sɛ yɛkyekyere no bɔ baabi adware akwadaa no ansa na yɛayɛ dɛn yɛkunu. Nti fa me kɔ Facebook hɔ bio, san fa me kɔ drɔbo. Nti ɛno bi na na ɔmɔyɛ akwadaa no, ɛsɛ sɛ ɔma kɔm yɛ dɛn adi akwadaa no na ɔkɔ yaw bi na ɔyɛ hahaha. Dɛm akwadaa no kɔ saa yaw no mu no, spiritually no, na deɛ ɔmo bɛyɛ wɔ hɔ no, ɔno nso enya saa feedback no. Sɛ wɔta seɛ yaw no akwadaa no kɔ mu no nyinaa no, ɛyɛ ne sika. Abusua, kɔ wɔn polisi ni na ɛte akwadaa no sie. Mpakyɛ, yɛn kɔ drɔbo na afei menkyerɛ baabi potin sie ɛwɔ drɔbo. Mewie a, mɛ ne ɔba fie pire, fie pire nso. Yes, aha nye wei a wɔde fa me kɔ drɔbo hɔ a. Ɛhɛn, abusua, kɔ ɛyɛ Sompa FM 98.9 ɛwɔ TV no so, ɛna Sompa TV ɛwɔ YouTube. Polisi ne na ate akwadaa no. Nti nka adeɛ saa nka wɔn mo bɛte akwadaa no de n'akɔ na wɔn akɔ akɔtwa ne ti anaa wɔn atwe mogya. Hwɛ, akwadaa no ayɛ mmerɛ, akwadaa no ayɛ mmerɛ, akwadaa no ayɛ mmerɛ. Sie, yɛn kɔ drɔbo na menkyerɛ wo. Abusua, wotie mi a, mebɛkyerɛ wo drɔbo baabi esi yɛ. Afɔ owie a, wankasa wobɛgya, wankasa wobɛgyɛgye asɛm no sɛ nti Bonahafo ha, Bonahafo ha region bɛn koraa ne yɛtimi nti deɛ na ɛkɔ so yi. Ɛduru amanyɔfoɔ deɛ a, wobɛhu sɛ wɔn ballot boxes, wɔn album ne wɔn ani abere protect the album. Wodeɛ NPP foɔ bɛbie wɔn primaries yi no, wodeɛ wobɛhu album no ɛho ntɔkɔ ɛbɛpie. Kwabrane ahyɛ dɛ si dan de album no atom de credo abom ɛhyɛ ne ho wɔ parliament sɛ wodi album wei ho agorɔ a, ɔbɛto tuo sɛ ten album bɛyɛ a wɔn ba bɛto aba kuro no a. Sɛsɛ within bɛɛ sɛ 2 months, wowɔ hɔ a yɛtwa wei, wowɔ hɔ a yɛapam wei, wowɔ hɔ a yɛatwe wei mogya. Na makyerɛ wo picture, makyerɛ wo video, mabɔ audio na mede akyerɛ wo, na makyerɛ wo sɛ yɛyɛ adeɛ wei wɔ ha. Panyini bi mfrɛ me, panyini bi amfrɛ me na wodeɛ ma wano mpa ɔhemaa bi, ma wano mpa ɔhemaa bi wɔ Bonahafo ha, ɛna ɔbɛkyerɛ nakaka bensɛn sɛ me mahemfie ni mapam wo kɔ. Deɛ ɛkɔ so wɔ kuro bi so no deɛ, ɛneɛ wohui kuro no bɔ no, wohui kuro no ahyɛwɔfoɔ agye afa no, wohui awudifoɔ agye afa no, wohui. Menkasa kɔkyekye wɔn mo nsuo no atwa kuro no ho ahyia no. Go and serve them. Nsuo no atwa kuro no ahyia no, kɔ na kɔgu nsa. Wo ne nsuo no nkasa. Nananom ei, mo ne nsuo nkasa na nsuo no ɛna ɛbɔ kuro no ho ban. Afahyɛ koraa no, manta bi wɔ wɔn nso a wɔn nhyɛ fa 30 40 years, wɔn nhyɛ fa. Nsuo deda hɔ na ano a yɛredi nkɔmɔ a, obi kaa sɛ ɔne ne yere akɔ akɔda no, ɔrekɔma ne twa no, ɔse nsuo bɛn ɛna wosom, nsuo bɛn na ɛwɔ kuro no mu? Ɔgye nsuo no, ɛgye permission ansa na ɔrema ne twa yadeɛ no. It tells you sɛ nsuo a atwa kuro bi ehu ahyia no, mfasoɔ wɔ so. Yɛnkɔ na yɛne akoromadɛɛfoɔ ɛni nkɔmɔ na dawuroma ɛna saa nsɛm wei apue wɔ social media ɛne baabi a sompafoɔ yɛn nso yɛnya bi. Akoromadɛɛfoɔ ebutu ɛyɛ German radio ɛhɔ na ɔbɔ adwuma kadere kadere na daroma ɛna wepie. Abusua, kɔ Facebook. Akwadaa no na polisini no ɛte no no. Hwɛ, wakyekyere a ɔbɛku no. Akorɔma, Sompa FM ni, maadwo ɛ. N'apoko, megye wo so. Na mepakyɛw, wo ho te sɛn? O Nyame adom me ho yɛ paa. Na German radio adwumayɛfoɔ staff management obiara ho yɛ? Nana sɛ wo sesa me hyɛ berɛ anwummere yi ɔda Roma. Oh. Me deɛ ne yɛ Kiss FM ɛnyɛ German radio but the same drɔbo na German sound. Oh Kafra nti ayɛ sɛ nka wobɔ me deɛ anka wobɛka sɛ Nana Poku ɛyɛ moonlight ho te sɛn? Wobɛyɛ no dɛn? Kafra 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 why? No problem. Meda ase. Akoroma dɛfoɔ wada Roma. Naano yɛte ha yi ara wokɔ Facebook a, yɛhu sɛ akwadaa aberanteɛ ketewa yɛakyekyere no abɔ dua bi mu, polisini kita sekan a ɔretete ahoma no sei tɛ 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 ɛwɔ drɔbo. Wadaroma, wo na wode w'ani kurutu wisi na wode w'aso totoo fam. Ɛbaa ne sɛn? Ɛkɔɔ so wɔ hen? Ɛyɛ da bɛn a na akwadaa no ɔte hen? Ɔfiri hen? Na ne ho mpo te sɛn? Yo. Nana ma menkyia wo na mema w'atiefoɔ adwo anwumerɛ yi. Na woba German South hanom a Nana, ɛnnɛ deɛ ɛyɛ agye tɛw sane sɛ nka ha yinom no nsɛm bi sisi a na nka ebia ɛnyɛ Bono mantam, nka ebia yɛbɛka sɛ Kasoa Republic na nneɛma bi si ehu no yɛtaa te bi wɔ mpɔtam ha. Nanso na nsɛm bi ɛyɛ agye ɔnɔkwa wɔ Bono mantam yi. Ɛne sɛn? N'ano Memene da na ɛbɛtɔ dwa sɛ abaamua baako a yɛfrɛ no sɛ Moses Adongo Kwadwo anaasɛ Kwadwo Moses Adongo, wanya mfinhyia no 13, woba Drobo a, ɔkɔ Drobo demonstration, ɔwɔ class 5. Na abaamua no, report no kyerɛ sɛ ɔyɛ obi a n'ani gye football ho paa, nti ɛneɛ sukuu mu nyinaa no ɔsi akan wɔ hɔ. Na n'ano Memenda na ne papa kyerɛ sɛ agya no mantuo, boada nti ɔkɔ akɔdi paa kakra na waba abɛhwɛ abusua. Nti ɔfiri fie anɔpa ne abranteɛ kaa ɔne ne maame ɛyɛ Akosua Faustina wɔ fie. Okay. Ɛno nti berɛ a yɛsɛ kakra ma prɛmo ato no abaamua no faa ne mpaboa ne ne bɔɔl sɛ ɔne ne mfɛfoɔ rekɔ akɔdi agorɔ kakra na wakɔ akɔtenetene wɔn pɛ mu. Na agya, abɔfra deɛ a wanyini no pɛ si 13 years deɛ ne maame ntumi nka sɛ ɔnkɔ anaasɛ mma no nkɔ. Enti ɔkɔsii akan no ara na ne papa firi baabi a ɔkɔeɛ no baa anwummerɛ no bɛyɛ nnɔnsia kɔ nnɔnson so anim ayɛ munamuna no na abaamua no nya mmaa fie. Ɛnna ne papa bisaa sɛ, Ah, na ɛyɛ Adongo, ɔwɔ hefa? Ne maame kyerɛ sɛ oo ɔkɔdi agorɔ na anyɛ adeɛ a waba fie na ɔse ah na sɛ Adongo pia wo nkyɛ sei enti deɛn na aba? Enti papa yɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ akɔbisabisa ne nnamfofoɔ a ɔne wɔn di agorɔ no na wahwɛ sɛ ebia ɔkɔɔ mu fie na ɔmmaeɛ anaa sane sɛ nwunu adwo a ɔresrɛ aberanteɛ no ba fie bɛdidi. Ne papa kɔɔ baabi a aberanteɛ yi nante kɔ ne baabi a ɔdi agorɔ kɔ nyinaa no wanhu no. Merekasa yi na ɛkɔ bɛbɔ anwummerɛ nɔnkron kɔ nnɔndu soɔ na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a aberanteɛ Adongo yɛatumi ahu n'akyiri akwan. Ɛnam so ma ne papa no kɔ apolisifoɔ nan so kɔbɔ wɔn amaneɛ sɛ deɛ asie nie, ɛna agya ɔno nso so ma wɔn report. Na na asɛm yi ɛkɔ akɔbɔ anadwo fa bɛyɛ 12 nti wɔn twentwɛn so. Adeɛ kyeɛ nnora na wɔde krataa yi kɔ radio stations kɔyɛ announcement sɛ aberanteɛ Kwadwo Adongo Moses wɔn nhu no baabi a wɔwɔ. Enti berɛ a ɛnam mframa mu ara na obi domfoɔ, Nana Poku, sɛ woba ɛyɛ German South capital Drɔbo na wonim ha yie a, wokɔ ɛyɛ Sampa kwan no so a, ɛhɔ na yɛsi Assembly dan foforɔ, yɛbɛka sɛ New Assembly Block. Na ɛhɔ no wɔnom asisi anaasɛ wɔaduadua teak ahodoɔ bebree de afa mpɔtam hɔ. Ɛno na ɛbɛtɔ dwa sɛ abamuwa no, ebinom akɔ akɔmantam no sɛbi sɛ odwan a, ɔbɔ teak no bi mu, ɛneɛ ne nan ahoma no bi sɛn hɔ, ne yam ne ne nsa. Akyerɛ sɛ ɔfam hɔ latte a ɔyɛ no hwee a ɛnyɛ yie. Ɛno nti apolisifoɔ te ase no wɔde mmirika tɛntɛ kɔduru hɔ na ɛyɛ ampa na saa na ɛteɛ. Enti mo a mohwɛ Facebook no hu video no bi a sɛdeɛ mfonin no si teɛ no abɛmoa no anaasɛ polisini no a yɛhu no yɛfrɛ no ɛyɛ Kwata ɔno mmom na no wɔyi abranteɛ no. Enti mo a motwaa no wieɛ no sɛ wohwɛ video no atumi sɛ abranteɛ no na wayɛ mmerɛ Wayɛ kyerɛ sɛ mmerɛ. yɛawɔ ne pane o, sɛ yɛatwe ne mogya o, Nana Poku obi ntumi nkyerɛ. Awurade. Nti ntɛmpa no wɔde no baa Drɔbo St Mary's Hospital nnora. Ɛnna wɔgyee no too hɔ de nsuo sii no so ara yɛɛ ne ho adwuma ara. Enti anɔpa yi ba na awia anwummerɛ biara na aberanteɛ no nhyɛ da nkasa papa. Na akyire na ne ho baa no, na kyerɛ sɛ asɛm no akɔyɛ te sɛ obiara nni hɔ nti obi reka deɛ ɔpɛ. Na berɛ a n'ani so tee no no, asɛm a aberanteɛ no tumi ne ne maame ne ne papa kaeɛ ne sɛ, Ɛnora, berɛ a wɔkɔkɔsii akan no, Nana Poku, ha na ɛhia yie no, amanfoɔ ntie no yie. Berɛ a wɔkɔsii akan no wieeɛ a wɔrekɔ fie no, ɔhunuu private car white bi a na mmaamua mmienu na na wɔwɔ private car no mu. Na baako si baa ne nkyɛn hyɛ da bebisaa no too no amenade sɛ wɔhwehwɛ obi. Nipa no koraa no, aberanteɛ no kyerɛ sɛ yɛammɔ din. Enti berɛ a ɔne abarimaa no baako redi nkɔmmɔ no, ɔhuiɛ no sɛ baako nso afiri asi afiri kaa no mu aba ne nkyɛn. Nea ɔhuiɛ ne sɛ wɔasɔ no ayi handkerchief bi afiri baako bɔtɔ mu a n'ano fam, ɛna wɔde hanky no Jesus. fam hɔ. Ɛno ano no, wahunu hwee bio kɔpem sɛ Akorɔma no kyerɛ sɛ ne awia ketee. Wotie deɛ na kyerɛ sɛ awiɛ kɔ n'anwummerɛ soɔ saa mmom na ɛyɛ report a ɛdi kan no aba. Okay. Enti wɔn de no hyɛ car no mu ɛna kyerɛ sɛ wɔhunu baabi a wɔde no faeɛ bio. N'ani baa ne ho no Na ɔbɔ take mu a, kyerɛ sɛ, ɔhu nipa no nso so deɛ, wontumi nhunu w'anim identify. Na mmom, deɛ ɔhu ne sɛ kaa fitaa no deɛ, ɔkae, ɔhu ne ho asɛm. Na Nana Poku akɔnam sɛ abarimaa no ɔkɔɔ saa ahohiahia mu na n'ani nso nhyɛ da ntee no nti no, apolisifoɔ kyerɛ sɛ nhwɛmu no wɔretwentwɛn so kakra na fiti ɔkyena kɔ no ebia na n'ani ho abae no na deɛ ne werɛ firiiɛ no watumi asan akae bio. Anwummere kɔ ne nnɔnsia soɔ no na St. Mary's Hospital mpanimfoɔ yɛɛ sɛ abarimaa no ho ayɛ den nti mekasa yi deɛ yɛatumi adischarge no de no afiri hospital hɔ a waba fie nti seesei deɛ wobisa wɔ German South a na kyerɛ sɛ nea moteeɛ no sei na ɛmu nkyerɛmu ne twɔfabɔ si teɛ. Abusua kɔ Sompa TV. Wokɔ YouTube nso a, wobɔ Sompa TV, ɛbɛba. Facebook nso wobɔ Sompa 98.9 a, ɛbɛba. Traditional radio no nso yɛ Sompa 98.9. Akorɔma Dɛɛfoɔ yɛ yɛn nsɛntwerɛni ɛne yɛne no redi nkɔmmɔ no. Ɔyɛ nsɛntwerɛni mapa. Akorɔma afei fa me kɔ baabi a na aberanteɛ no bɔ teeki no mu no. Time a osiane no, polisi no abusua kɔ Facebook ne yɛni nkɔmmɔ no bi. Osiane no wieɛ no, Asɛ na akwadaa no asɛ ɔreyɛ amina tɔ na sɛ hwenro o, sɛ ahuro o, na asɛ na ɛfiri n'anum reba. Ɛna tu, ahoma bɛn na na wɔde akyekyere no na asɛ na polisini no redi twa koraa no na ɔrebrɛ. Ɛyɛ ahoma bɛn a? Nana Poku, sɛ wohwɛ ahoma no yie a, akɔyɛ te sɛ wotwa post bail a ahoma no a ɛbɔ mu no bi na wɔde akyekyere no. Na wohwɛ n'anom sɛdeɛ woka sɛ na ahuro gyina mu no, ɛhɔ na na akɔyɛ nsɛm a amanfoɔ bisa sɛ, Nyanya biara wɔtwee ne ho biribi, yɛde biribi bi wɔɔ no, anaasɛ ahoma no a yɛde bɔɔ ne yam no maa ne mia no nti na na wɔntumi mmene ntasuo no a ɛba no nkɔ ne yam nti na na ebi gyina n'anom anaa? Ɛno deɛ yɛ nsɛmmisa bebree a yɛn nyinaa yɛbisa yɛn ho bi. Na Nana Poku, adeɛ baako ne sɛ, Seesei a me ne wo kasa yi, sɛ abɔfra no wɔtwe ne ho mogya, wɔde adeɛ bi fura biribi mu wɔ no deɛ, na anka yɛbisa apɔmudenfoɔ no sɛ wɔahunu mark bi a ɛkyerɛ sɛ yɛatwe mogya bi afiri ne ho, anaasɛ wɔhwɛ n'ahoɔden no a yɛatwe biribi afiri ne ho ama ne mogya no kɔ fam anaa. Apolisifoɔ no ne nhwehwɛmu a bɛda adi kyerɛ sɛ n'ahoɔden deɛ na ɛwɔ fam, ɛno nam so koraa mpo na wɔde nsuo sii ne so no. Na mmom sɛ wɔahunu mark bi wɔ ne baabi, sɛ yɛatwa ne baabi deɛ, me ne wo kasa yi, biribiara ntumi mmɛda adi saa. Na yɛhwɛ anim sɛ ebia fiti ɛnnɛ kɔpem ɔkyena so a, yɛbɛ, yɛne akwadaa no bɛkasa na afei agye nkyerɛmu no, ebia na biribi so nko ada adi. Na Nana Poku, bɛyɛ mmere tiaa ni, memfa nkɔ akyiri kakra. Woba yɛn Gyamansaat hanom a, na anka ɛyɛ den sɛ sɛbi mesrɛ meka wobɛhunu sakawafoɔ anaasɛ posh cars yi a mmamuwa yi so bi bi. Nanso ɛnna kakra ni na wohunu sɛ ɔwɔ hɔ ara na kyerɛ sɛ posh cars yi asɛ convoy. Wɔn ba a, ɛtoatoa so bɛyɛ nnum, nsia, nson a kyerɛ sɛ ɛnneɛ wohwɛ cars no a tumi sɛ ɛnyɛ cars ketewa koraa. A wɔkɔ reba. Ahyɛaseɛ no, wɔdi kan ma mmaako mmaako, na ebinom koraa bɛbɔ wɔn sese no wɔ gyapɛ kurom kɔ wie aseɛ, na kyerɛ sɛ wɔrefrɛfrɛ wɔn ho ba nti, wɔbɛyɛ bebrebee wɔ gyapɛ kurom. Ɛwieeɛ, nananom a wɔwɔ gyapɛ kurom kyerɛ sɛ daabi, deɛ ɛrekɔ so no, ani nnyane. Wɔntumi ne saa nkurɔfoɔ no ntena kurom ɛsiane sɛ wɔnnim baabi a nnipa no firi ba. Enti wɔkɔ kɔyɛ amanneɛ ne amammerɛ kankyee sama nkurɔfoɔ bɔne a wɔba bɛtu bata bɛsɛe kurom din de ama nananom. Fiti berɛ a wɔyɛɛ saa amanneɛ no, Saa nkurɔfoɔ no kɔn annɔ kurom hɔ amma wɔantumi anhyɛ da antena hɔ papa biara. Na wonim sɛ gyata kurom nso so no dwoɔbo no, ɛbɛn paa. Mpanimfoɔ se yiw baabi a wokɔ baabi. Nti ɛnam saa no, dodoɔ no ara hyɛ da de wɔn ani kyerɛ dwoɔbo. Ɛnneɛ wɔba a wɔnhyɛ da nna, wɔntena, na mmom no, wobɛhu sɛ wɔredi atenatwie, wɔrekɔ na wɔreba saa ara. Na nnansa yi mu na wɔabɛbue ɛyɛ swimming pool ne club bi wɔ ha a yɛfrɛ no sɛ Yaa Frills hwanhwan. Ɛna kyɛ sɛ ɛne wobɛhu no na amanfoɔ se o yɛkɔ weekend yɛkɔ party yɛkɔ bɔile yɛkɔ kyele Nana Poku ɛsɛ w'ani ɛnsɛ ɔka kyerɛ ɛneɛ cars yi sɛ ɛsan so ara ne sɛ ɛsan so Enti akɔyɛ sɛ nansa yi no deɛ woba German South ha nneɛma no anka yɛnhunu saa cars a na ɛyɛ fɛ yi susu sɛ mmeranteɛ bi wontumi nka sane sɛ wonni agyinasoɔ na woatumi aka sɛ ebia bɔnefoɔ no ano ayɛ nyan kakra nansa yi mu ɛno na ɛnam so amanfoɔ bi ahyɛ aseɛ sɛ Deɛ ɛrekɔ so no, ebia na ɛyɛ nnipa bɔnefoɔ anaasɛ sakawafoɔ bi na ebia yɛabobɔ wɔn garaway afiri baabi ama wɔn abɛte atese wɔ ha. Me ne wo kasa yi, nananom nso bo afu paa. Nnora, asɛm yi baa saa no, ɛyɛ Drɔbo Manhemaa Nyansabu Akwa yɛn nso yi ara frɛe bisaa sɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ ha no, ne bo nnwo so. Enti yɛnhwɛ na yɛmfiri aso nni akyire na deɛ ɛwɔ sɛ nananom yɛ biara no, Wɔn bɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ a German Sat anaasɛ Drɔbo man no nngye ne nguase. Nti woba hanom a Nana Poku, nansa yi deɛ eh, nsɛnkyerɛnne bi resi sɛ nkurɔfoɔ bi ahyɛ aseɛ reba ha na yɛnnim baabi a wɔfiri. Ɛduru anwummerɛ a, ɛrekɔ, ɛreba, ɛrekɔ na ɛba a, ano renyane. Nti Nana, neɛ ɛrekɔ so wɔ Drɔbo nansa yi nso so no no. Na Akorɔbɔ Wadaroma nti ɛbaa sei no, one, baabi a wɔn kɔyɛɛ saa bɔne no a wɔsɛ ɛyɛ New Assembly Block no akyi hɔ no, sorry, ɛhɔ no Ɛyɛ afuo, ɛyɛ kwaeɛ anaasɛ ɛyɛ nnipa tete hɔ? Nana mɛka sɛ hɔ no ɛyɛ ayɛ new site na assembly block no ɛwɔ kwan ho pɛɛ nanso so mmeaeɛ no area hɔ no yɛbɛka sɛ ɛhɔ yɛ nwira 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 afei na. Amanfoɔ ahyɛ aseɛ totɔ nsaase a wɔbɛsisi adan wɔ hɔ. Enti ɛhɔ no na yɛ nwura na yɛbɛka sɛ kuro no akɔ akɔto no. Enti bebree de hɔ no dɔ cashew. Nti akyire baabi koraa no cashew wɔ hɔ. Ɛna obi nso so asaase, wonim sɛ Nana, ɛduru sɛdeɛ obi rebɔ n'asaase ho ban a, ɔtumi dua nnɔbaeɛ wɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bi sɛ kuro no kɔto no koraa na yɛtɔn a, wobɛnya biribi wɔ mu. Nti obi nso a wannɔ cashew no, na wadua keke no bi wɔ so. Nti yɛduaduaduadua nnɔbaeɛ no wɔ hɔ anaasɛ saa nwura no wɔ hɔ a, Nana, ɛhɔ deɛ ɛnhu pa ara. Kuro no ato no nso so, ɛnhyɛ da ntoo no saa. Ɛduru hɔ nso so a, ɛnam sɛ assembly asaase wɔ hɔ nti no, kuro no san pagya de firi hɔ kɔ n'anim. Ɛna hɔ no nko ara ate aka hɔ ama hɔ ayɛ nwura. Enwunu dwo sei no a, ɛhɔ nso so sum wɔ hɔ bebrebee, ɛna nnipa no a ɛkɔ hɔ ba no nso so nyɛ ntɛmntɛm so. Enti Nana, sɛ obi redi bɔne deɛ a, obetumi ahunta adi bɔne wɔ hɔ a obi nhu no. Akorɔmante ɛbaa sei no, saa area hɔ no ankasa no, ɛna afei Drɔbo kurodua no mu ɛne asukuufoɔ a ɛnora ɛne nnɛ wɔn bɛkɔ sukuu no, ɛ ɛ ehu bɔ te sɛn? Nana eh, meda ase. Yɛne ɛyɛ head master de ma Drɔbo demonstration eh, primary ɛyɛ Yewura Kyerɛ di nkɔmmɔ anɔpa bisaa no sɛ akɔba ne sei no yɛse traumatization ebia na nkrɔma nkɔraa no atraumatize anaasɛ eh, biribi bi atɔ wɔn so ne ade ehu. Ɛnɔkorɛ ɔgye tom sɛ anɔpa no a wɔbaeɛ no na nkɔraa no bebree aboto nanso so wɔwɔ ɛyɛ counselors wɔ sukuu mu hɔ a ɛbaa saa no Wɔama wɔn counselling akyerɛ wɔn sɛ deɛ asi no ɛyɛ hu deɛ nso ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ hu sɛ ɔsɛ ɛto wɔn so. Na wotie ɛyɛ head master n'asɛm a ɔkaeɛ no a, abamu a yɛka ne ho asɛm a nka ebinom yɛ ne dɔm yi, ɔyɛ ɔhyɛ sukuu ase bɛyɛ KG a kyerɛ sɛ waso ɔwɔ sukuu mu ara waduru primary five yi. Ɔyɛ obi a ɔnyɛ obi a ɔyɛ basabasa anaasɛ ɔyɛ penkyempenkye na mmom n'ani gye agodie ho nsɛm anaasɛ football ho. Ɛnde n'ani gye ho paa. Ɔkyerɛ sɛ sukuu team koraa no ɔka ho a ɔtaa da goals a kyerɛ sɛ ɛho asɛm no, na mmom ɔdii nkɔmmɔ kyerɛɛ sɛ anɔpa no deɛ na hɔ yɛ butubutu kakra, nanso ɛkɔwiee aseɛ no a na yɛne wɔn rekasa no deɛ, na asukuufoɔ no obiara wɔ classroom a obiara sua adeɛ a mɛka sɛ ɛbɛka sɛ obiara no nhyehyɛeɛ no gu akwan mu a ɛnhyɛ da nyɛ hu saa wɔ sukuu hɔ. Nti ɛneɛ Drɔbo kurodua no mu ɛ? Ɛhɔ nso a yɛde cars bi nenanenam hɔ saa no, Drɔbo kurodua no mu so no, ɛhɔ nso te sɛn? Huhuuhu bi sei ba a? Nana, mɛka sɛ kurodua no mmom na emu ayɛ bagyabagya kakra. Sane sɛ wei a esiiɛ no, ne mpaninsɛm saa no, ebi nhyɛ da nsii saa. Nansa yi no, ebi sii kakra. Yɛ kuro bi, yɛfrɛ hɔnom Aboɔ Kurom. Ɛyɛ abaamua bi, yɛkɔkyee no wɔ nwura mu a wɔkɔhuu no, na kyerɛ sɛ te sɛ deɛ yɛatwe ne ho mogya ne saa no, ɛno no, ɛmmɛn Drɔbo, ɛyɛ Drɔbo nkuro no bi a. Ɛno nso so, anhyɛ da amma video so amma yɛanhu no sei, yɛamfa no ammɔ dua mu. Ɛno akyi, yɛtee sɛ abaamua bi nso so asan ayera wɔ mpɔtam hɔ ara bio. Nti wɔ hɔnom ara no yɛate sɛ abaamua bi ayera, nti na akɔyɛ te sɛ hu, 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 hu. Enti wei no a ɛbaa nnora yi a ɛbɛtɔɔ so ma video no baeɛ no, afei na amanfoɔ bi agye atom sɛ ampa nneɛma bi rekɔ bɔne so a wɔanhwɛ amfa wɔn nan ansi fam, ɛbɛtumi aha kuro no ama kuro no agye dimmɔne. Nana, adeɛ baako a ɛsan ha adwene ne sɛ woba kurom ha seesei a merekasa yi no a, seesei asɛm yi baeɛ no, dodoɔ no ara de wɔn ani bere akɔ akɔsi apolisifoɔ no so. Adɛn a? Yɛse kurom akwan a apolisifoɔ no afa so na wɔtu wɔn anammɔn yɛ biribi no, ano renya no paa. Ɛsiane sɛ asɛm kɔ police station hɔ a, wonhu nea ɛbɛkɔ so na onua ko no a asɛm no too no no, na wɔasan nenam mmɔnten so nti dodoɔ no ara nhyɛ da nni gyidie ma apolisifoɔ no. Nti wei aba yi, deɛ amanfoɔ ka ne sɛ wei deɛ wɔsrɛ apolisifoɔ no o, wɔn no no, mma wɔn nsa nka wɔn ho bio. Nti ɛyɛ asɛm a akɔba sɛ obiara suro. Anɔpa yi a yɛkɔ adwuma yi awiei yi, wobɛhu maamefoɔ no, titiriw ne wɔn a wɔn mma kɔ sukuu no, wei de ne ba rekɔ sukuu a na wɔma no warning, ɛna sɛ woba na menni fie a mpue nkɔ baabiara, twɛn me. Sɛ wo nso so wopɔn a, yɛbɛba abɛfa wo, yɛmmɛfa wo a, nkɔ baabi a obi afrɛ wo a, menkɔ. Ɛno ne warning amanfoɔ de ma wɔn mma. Ebinom nso so de sommɔ no rebɔ awofoɔ no sɛ wɔka ho bi na deɛ ɛrekɔ so no asi esiane sɛ wɔnte wɔn ani nhwɛ wɔn mma. Esiane sɛ wɔato wɔn agyaagyaa mu a, abɔfra ketewa bɛhunu ɔno nko ara nam. Obi wɔ hɔ a, nnɔnwɔtwe, nnɔnkron na ɔnenam mmɔnten bankyere bankyere a, n'awofoɔ nhwehwɛ n'akyi akwan. Enti wei a asi no, akɔyɛ sɛ mɛka sɛ ɛyɛ wake up call de ma ɔmanfoɔ ma wɔdɔ wɔn titiriw sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye biribi saa nsi. Na mmom no, woba ha deɛ a, yɛbɛka sɛ ehu no ne saa nneɛma no wɔ mu a, obiara hyɛ aseɛ de kasakyerɛ rema ne mma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye ɔno nso so nkɔ nkɔka adwaa mu. Akorɔma, sɛ mo na yɛ a motena radio so, radio kakraka a yɛ adwuma wɔ hɔ yi, yɛ radio ɛna ɛdii kan paa akyɛ. Yɛde ɛtena bɛyɛ naawɔtwe mmiɛnsa ɛkɔ bosome nie. Mewɔ cases bɛyɛ sɛ num wɔ ha a, akwadaa baako yɛatwe ne mogya, nɛɛseni baako yɛatwe ne mogya, naano meda na wɔn sie no. Baako nso ɔyeraeɛ sei, Adeɛ kyeeɛ ne naawɔtwe so yɛkɔhwɛɛ na ɔnenam Asante mantam kuro a yɛfrɛ no ɛyɛ ɛɛ ɔde sɛn ɛɛ kuro mpo de sɛn ɛɛ Asante Akyem Kɔnɔngo ɛni naawɔtwe mmienu na yɛakɔ akɔ chase nkoraa bi nso ahyɛ taxi mu police extract wadaroma mo na mote radio so ɛwɔ Dorɔbo wode w'ani bu a. Akwadaa yera, akwadaa yera, akwadaa yera, deɛ buroni ka no police extract deɛ nye police extract no, yɛ a na ɛte sɛn wɔ hɔ? Nana, mo, deɛ ɛwɔ mu nie, woba ha a, nkwadaa nkwadaa no bi tumi yera, titiriw no bi a market day. Na nsa bi mu koraa sei no, ɛnkyɛeɛ, abɔfra a bɛka sɛ ɔnya nya mfinhyia mmienu koraa, mennim deɛ ɛsiiɛ, sɛ ɔne ne kunu no nya ntɔkwa o, sɛ ɔntumi nhwɛ abɔfra no nso biom o, ɛna wɔkɔto abɔfra no so twene baabi. Nti obi dumfoɔ na ɛkɔpia abɔfra no so. Nti ɔde abɔfra no baa yɛn afie Kiss, yɛn afidie no so, Kiss FM. Na wohu sɛ radio deɛ abɔfra a ɔsua bɛyɛ 2 years yɛntumi nnya no ɛsiane sɛ yɛnnya kwan nhwɛ no. Nti yɛkaa sɛ ɔmfa no nkɔma apolisifoɔ na apolisifoɔ mma no krataa no mfa mmɛyɛ announcement. Apolisifoɔ maa no krataa ɛbɛyɛ announcement no ɛdii bɛyɛ 2 days na akwadaa no awofoɔ nkɔ nkɔfaa no. Nti kyerɛ sɛ kama ayɛ sɛ abɔfra no aka abamuwa no so ara ne saa mfirihyia 2. Nti abamuwa no san de no bae. Na ɔbaeɛ no ɔkaa sɛ yɛ mmom na yɛngye no yɛse no kasafidie deɛ anaasɛ radio station deɛ yɛntumi ngye abɔfra saa nti yɛkyerɛ no sɛ ɔmfa no nkɔ social welfare na social welfare foɔ mmom ngye akwadaa no na neɛ ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ no ɔmo ayɛ. Na na me ne wo kasa yi social welfare foɔ gye abɔfra no bɛyɛ 3, 4 days so no na ne maame nya mmae na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ social welfare foɔ no hɔ. Sisi a me ne wo kasa yi koraa mennim sɛ n'awofo akɔ akɔgye mpo a mentumi nkyerɛ. Ɛno yɛ baako. Afei wowɔ hɔ ara wobɛte ne yɛse obi nso so ayera sɛdeɛ n'ano meka sɛ ebi si wɔ aboɔ kuro mu a ɛno nso so yɛkɔhu no wɔ nwiram saa ne ɔno nso so wode wohwɛ koraa deɛ koraa ne yɛatwe ne ho mogyaa na wayɛ no nso ayɛ mmerɛ. Ɛno nso so yɛ baako. Nneɛma nketenkete yɛ adeɛ a ɛkɔ so wɔ kurom ha. Na na deɛ akɔba ne sɛ ɔmanfoɔ nte wɔn ani nhwɛ ɛsiane sɛ adwene no nkɔ hɔ. Kɔpem sɛ wei ba nnuro yi a ɛno na ama amanfoɔ ahyɛ aseɛ hunu sɛ ei ɛno na kyerɛ sɛ asɛm reyɛ asi o. Na Nana, deɛ ama asɛm no koraa san ayɛ den a ano ayɛ den ayɛ kɛse ne sɛ, abɔfra no tumi kasaa yaw kyerɛɛ mu sɛ private car white bi nni saa Nyame asɛm no. Ɔmanfoɔ ahyɛ aseɛ, wohu sɛ woba Drɔbo hanom a, ɛso nso ɛnhyɛ da nso saa. Enti car no rekɔ tia ba tia kɔ anaafoɔ a, ɛyɛ a na ɔmanfoɔ hunu. Enti berɛ a ɛbaa saa ɛbɛtɔ mframa, amanfoɔ ahyɛ aseɛ aka sɛ, Oh, yɛhunu private cars bi a ɛtete saa a mfitaa mfitaa a wɔrekɔ na wɔreba. Enti ɛkɔbaa saa no, amanfoɔ bi koraa kyerɛ sɛ wɔhunu biribi saa naano Memenda no. Na wɔn adwene ankɔ hɔ sɛ bi a biribi saa na wɔpɛ sɛ wɔdi. Enti akɔba sɛ sesei deɛ yɛtwa mfoni kyerɛ wɔn sɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ kurom ha, private cars bebree nenam ha, nnwom gye gu mu ne nkwadaa yɛ selfie wɔ mu na wɔyɛ yooyoo no, afei deɛ ɛredua amanfoɔ ani sɛ ɛwɔ sɛ wɔhwɛ sane sɛ nneɛma a na ɛresi, nkwadaa a na ɛyerayera ne yɛhu wei wɔ ha no, saa na nneɛma bi a na ɛrekɔ fam a na amanfoɔ hu. Enti Nana, mɛka sɛ deɛ asi sesei no na ɛrema amanfoɔ adwene akɔ so. Wohu sɛ medi kan kaa asɛm bi Sɛ saa nneɛma wei nka yɛbɛhu koraa na anka yɛhu no wɔ akyirikyiri, bi aka asoa no yɛahwɛ no wɔ TV so wɔ baabi, ɛmmɛn yɛn sɛ nnɛ abɛn yɛn nti, ebi si koraa no a, yɛnhu no saa. But ɛnnɛ yi a aba no sei no, yɛahunu sɛ saa a yɛne nkurɔfoɔ yi abɛn paa nti, ɛnnɛ a me ne wo kasa yi deɛ, mɛka sɛ pressure ba kurom a amanfoɔ ani ahyɛ aseɛ reda hɔ ba. Akorɔma dɛɛfoɔ yɛ adwuma wɔ Kiss FM station a abae kɛseɛ paa wɔ Drɔbo ne mpɛtam. Akorɔma bɛgyaa ama wakɔ na watena Drɔbo akyɛ. Me sei mefiri Dɔmaa. Sɛ Wohu cars mono bi saa a, me me sii hɔ mehuu car wei ama mehu sɛ mm car wei yɛ foreign car, ɛmfiri ha, car wei yɛ foreign. Nti sɛ wɔn te drɔbo kurodua no mu na wɔhunu sɛ car bi nenam hɔ, kaa car no so ɛnenam hɔ no, wotumi sɛ mmara ɔnte kuro no mu, ɔnyɛ adwuma wɔ kuro no mu. Nti yɛ a wɔn nhu nti deɛ na district security council DC ne eh, saa mpanimfoɔ no wɔn ɛyɛ de afa ho. Na Poku, ɛno nti na na meka sɛ temanmufoɔ no ahyɛ aseɛ tentene wɔn nsa wɔ apolisifoɔ no sɛ wei deɛ wɔn sere o, wɔn ntu anamɔn. Na na adeɛ baako a ɛwɔ Droɔbo anaa Gyaman South ne sɛ dodoɔ no ara nansa yi ɛnkyɛɛ ka keteketekete nka temanmufoɔ no kɔto hyɛ apolisifoɔ no so. Ɛnnɛ a mekasa yi wɔn anya atenaeɛ foforɔ a ɛyɛ fɛ paa. Nyame nko ara, ebinom koraa toto aboba bom ma wɔn tinted glass a wɔde ayɛ windows no wɔn sɛɛ fa ma car baako deɛ koraa deɛ Nyame nko ara nka wɔretwa gya atom ara ne sa. Nyɛ sɛ na ɛyɛ police station a, nka deɛ esi yɛ sii. Temamufoɔ no kyerɛ sɛ nneɛma bi rekɔ so ansa apolisifoɔ no ada kɛseɛ a ɛwɔ sɛ wɔsɔre. Nana woba hanom a, nkyɛe, counterfeit paa a yɛdi wɔ ha paa titiriw na sɛ cashew no ba a, ɛnso wɔ hɔ ara yɛse yɛasɔ yɛakye obi suspect ɔkɔ Dɔbo police station, adeɛ bɛkye no anamɔnten so, obi tumi kɔwia adeɛ ebi a mpɔnkye nneɛma bi ɔkɔɔ so o na sɛ Dɔbo police na yɛde no rekɔ o, adeɛ bɛkye na ɔnam mmɔnten so. Nti nansa yi koraa no wɔakum nnipa bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa bi wɔ kurom ha a wɔsusu sɛ wɔkɔbɔɔ korɔno. Wɔn asɛm nyinaa ne sɛ wɔde asɛm kɔ Dɔbo police station a, wonhu deɛ ɛbɛyɛ na asɛm no sɛbi sɛbi no sɛ meka no ayɛ foolish case. Nti saa na ɛteɛ deɛ wɔmmoa nha wɔn ho mfa asɛm nkɔ police station bio nti sɛ asɛm bi si a na wɔn ankasa ayɛ dɛn ayɛ deɛ wɔbɛtumi ayɛ nti nansa yi wɔku abamuwa bi wɔ ha a yɛkyerɛ sɛ ɔkɔbɔɔ korɔno ahomakye asuom wɔyɛɛ no ba wɔwie adeɛ kyeɛ na kyerɛ sɛ wɔadae no wɔ hɔ koraa. Afei nneɛma bebree ahyɛ aseɛ ɛrekɔ so. Na adeɛ baako a ɛsan ha adwene ne sɛ, apolisifoɔ no a wɔwɔ kurom ha no, asɛm si a wɔbɛbɔ wɔn amaneɛ. Te sɛ asɛm a ɛsi yi, yɛkɔɔ hɔ ne apolisifoɔ no kɔkasa. Apolisifoɔ no kyerɛɛ yɛn sɛ, Seesei a me ne wo di nkɔmmɔ yi, yɛde directives firi national aba sɛ mma polisini biara engage mediafoɔ. Enti wɔntumi ne nsɛntwerɛfoɔ nhyɛ da nkasa direct wɔ radio so. Ebia gye sɛ wɔreka biribi a wɔyɛ nhwehwɛmu wɔ fam anaasɛ biribi wɔ hɔ a wɔde bɛma yɛn fam. Na mmom sɛ wɔgye pene ne nsɛntwerɛfoɔ akasa radio so deɛ, Wɔn se mmara no mma kwan saa. Nti ɛnnɛ yi no sɛ wopɛ information de afiri polisifoɔ titiriw ne German side no a, ɛyɛ a wobrɛ paa. Na deɛ ɛboa kakra ne sɛ yɛne ayɔnkofa a ɛda apolisifoɔ ntam no a na ɛwo kakra nti yɛkɔ hɔnom a na nkɔmmɔdie bi wɔ hɔ a wɔtumi yɛ dɛn de ma yɛn wɔ fam. Apart from that deɛ, ɛyɛ den sɛ wobɛnya information from the police command. Bio, wobisa sɛ sɛdeɛ ha nsɛm si teɛ no, eh, yɛbɛka sɛ saa cars, posh cars no deɛ, yɛhu a, wonim sɛ kurom ayɛ sɛ mmara yɛ adwuma. Ɛnnɛ yɛse security tips anaa sɛ alert, if you see something, say something. Nanso so wokɔ say something na wanhu ne ka yie a, nipa no nso so bɛka sɛ ɔde wo wagu n'anim ase, ɔde wo kɔfa mmara kwan so. Enti yɛhu wɔn a, na agya wɔn abɔɛle na wɔn atwam na wɔn kɔ, wɔn ne mmayeaa yi na wɔn kɔ ba. Na nansa yi a wɔn ayɛ swimming pool yi, eh, Nana Poku, akɔyɛ te sɛ abesi mu sɛ na wɔn yɛ swimming pool bi wɔ hɔ. Edu baabi na squad tumi kɔ kɔ swimmi ara kyɛle ara, saa na ha deɛ no ayɛ. Swimming pool no nni Drɔbo kurom ankasa mu, ɛwɔ Drɔbo kɔ Faaman a ɛwɔ kwan no so, ɛne Drɔbo no mu wa kakra. Enti wobɛhu sɛ boys no hyɛ aseɛ gada wɔn ho weekend, wɔn nso yɛkɔ kyɛle na wɔn kɔ, ɛneɛ wɔn kɔduru hɔ a oh nsa bi what, ɛdeɛn, wɔn we bi ara na wɔn aswimmi ara. Nti ɛno na ama nnɛ yi saa cars no tumi ka bom bi koraa nsia, bi a nson, Nana Poku na ɛsa so. Na wohu car no bi na ɛkɔ na light no sosɔ a wotumi sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛyɛ posh cars a redi agorɔ ankasa. Nso wobɛhwɛ mu no, na mmerantewa nketenkete nketenkete na ɛtete saa car no mu. Ne nyinaa yɛnhu deɛ apolisifoɔ reka wɔ ho. Nti afei a aba yi na yɛbɛhwɛ sɛ ɛyɛ wake up call de ma police system no a ɛwɔ kurom ha no. Yɛbɛte ani ahwɛ nneɛma bi a mmerɛ bi a na atwam no yɛabu ani agu so anaa yɛbɛkɔ so atena yɛn bsi mu ama deɛ ɛsii yi ebi akɔ so asi anaa. Mmerɛ ne nkrabea na ɛbɛkyerɛ no anaa. Akorɔma Dɛfoɔ yɛ nsɛnkyerɛwni panin wɔ ɛyɛ Kiss FM wɔ Drɔbo. Agrama, Nyame nhyira wo. Di akyire. Na wada Roma ansa na mɛgya ama wakɔ no. Na ano yɛwɔ ha yi ara, abusua John wɔ Facebook ɛna yɛhunu sɛ NPP foɔ wɔn mo office a ɛwɔ Drɔbo yɛkum akokɔ, akokɔ ni wasi ne tiri ase. Yɛhunu sɛbe mmaa tɔma na yɛhunu sedeɛ cowries, yɛhunu ɛyɛ schnapp pantu, mogya sosɔsosɔ hɔ. Agrama, na obi se ɔyɛ dɛn, ɛyɛ den adeɛ a, ɛkɔsii sɛn? Nana ha deɛ nansɛ deɛ nsɛm sisi o na wobɔ adwuma mehyia wo ne wo team no. Yɛda ase. Ɛno nso ɛte saa pɛpɛɛpɛ. Ɛno nso so yɛkɔ yɛda sɔre ɛno nso na yɛ Kwasie da fie a mɛka sɛ naawɔtwe ne ɛnnɛ ɛna saa asɛm no siiɛ. Na ɛsii a nhwehwɛmu kyerɛ sɛ ansi day time, ɛsii Kwasie da ahoma de akyeɛ ɛma adeɛ kye dwoɔda so. Ɛna NPP wɔn atenaeɛ drɔbo adeɛ kyeeɛ na wɔn akɔ akɔyɛ saa nyankomade no wɔ party office no anim pɛɛ. Na deɛ ɛteɛ nie, yɛde koogyan paa yi bi na na yɛde ato fam hɔ, ɛna yɛde sedeɛ, nea ebinom ka no serewa no nso bi ka ho. Afei coins ankasa nso so ka ho, ɛdɔɔso. Ɛna yɛde mmaa tɔma yi bi, wei yɛ fɛfɛɛfɛ no mennim sɛ yɛsan check o, sɛ nsɔ nkanea no nso bio, sɛ asosɔ mu light nso bio, ɛyɛ fɛ paa. A wei deɛ koraa deɛ wode kɔ spiritual realm ne nkurɔfoɔ no ho a, ɛneɛ na kyerɛ sɛ ɛbɛtumi attract paa. Ɛna na wɔn de aka ho. Ɛna afei wɔn atwi akokɔ ne ti de ne mogya no apetepete saa nneɛma no so. Ɛno akyi schnapp mmienu yɛbɛka ne sɛ pantu na waboa ano ne nyinaa yɛtutututu de agu fam hɔ a nnipa no de ayɛ nyankamade. Anso hɔ ara nipa no de akokɔ no ɔde koogyan no bi bɔ akokɔ no nan mmienu wɔ soro ɛna ɔhange no wɔ ɛyɛ office no ɛpono no anim hɔ na ne ti hwɛ fam. Na ne yɛnim ne mpanin sɛ nti adeɛ kye anɔpa no woba ha nso so a Kiss FM dan a ɛwɔ mu no ɛno ara ne fam na NPP office no wɔ. Enti berɛ a ɛte sɛ nya asɛm bi asi nti nsɛntwerɛfoɔ mmra yɛkɔduro na kyerɛ sɛ saa nyankomade no asi. Nana Poku, saa nna hwee nka obi rekɔbɔ dua a nka ɔbɛtu kan aka n'ano sɛ me mɛbɔ dua anaasɛ ebia me ne asi m'asi wɔ manso nti ɛbɛtwe ate. Obi ante kum no, obi ante gyaa no, obi ante sɛ obi retrɛte sɛ ɔbɛbɔ dua, adeɛ kyeɛ na saa ade no asi. Bɛsi nnɛ a me ne wo rekasa yi, sɛ nnipa dasani a ɔte ase na ɛyɛɛ saa ade no, sɛ honhom na ɛtuu saa anammɔn no, ɛnyɛ adeɛ a yɛahu nnipa korɔ bɛsi saa berɛ yi. Na yɛbuebue mu a, asɛm a yɛsɛ adanseɛ no mu twa bi de yɛ adanseɛ. Ɛkɔbaa sɛ NPP foɔ wɔwɔ German nsa wɔn ako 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 fiti 2019, 2020 yɛto aba no wie bɛpem saa berɛ yi deɛ ɛgya da mu ma wɔn to aba constituency elections koraa ma ɛkɔduru kɔɔto a ɛda so wɔ kɔɔto wɔn ka ho asɛm. Nti n'ano yi na yɛse yɛabue wɔn abɔm no nti yɛ verify nti woyɛ delegate a kɔ na kɔkɔhwɛ wo din sɛ wo din wɔ abɔm no mu anaa. Ɛno na German nso ata NPP fo no bi kyerɛ sɛ na ha no koraa so wɔn nto aba nti yɛsi de nya abom. Nti wɔn nya abom bi a hɔ no wɔn verify. Afei nso bi wɔn kyerɛ sɛ wɔn maintain old delegate no deɛ, na kyerɛ sɛ wɔsɛ abom dada no na wɔde yɛ adwuma. Ɛni yɛsɛ akɔ akɔto aba akɔ akɔyi obi yɛfrɛ no ɛyɛ Henry Yaw Afo, yɛfrɛ no Henforo. Ɔno mum ɛna ɛni yɛ sɛ ɔyɛ chairman. Na ɔno mum atam abom no ahyɛ ne motoa mu a wɔmfa ntena faako nti obiara ntumi nkɔhwɛ ne din. Nti ebi nso sɛ ebi a nea ɛkɔ so no ɛna ɔkɔ sɛ ɛnyɛ ɔsaman region fo, sɛ ɔsaman national fo, sɛ ɛnyɛ constituency executive na ɔsaman wɔ mu, obi ntumi nkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebi a ɔmo a ɔmo tu abɔ no ho anammɔn no biribi tumi asi. Na ansa na saa yankama de no ɛba so ne bi mu koraa hyɛ date sɛ ɔmo bɛyɛ demonstration. Ɛyɛ okuo de etwa mu yi na ɔmo yɛ saa demonstration, nti amanfoɔ bi nhyɛ aseɛ sɛ ɔmo a ɔmo yɛ demonstration no bi ɛna ɛyɛ saa de no anaa yɛ nipa kuo foforɔ bi ɛna ɔno nso so nam kuntun ase bɛtu saa anammɔn no. Na mpo primaries no ɔmo ba abɛkɔ no, ɛna obi yɛ bibi ɛde tia delegate aspirant no anaasɛ yɛ abɔm no. Nti Nana Poku, saa bere a meka sɛ deɛ nsɛm bisa bebree, obiara bisa no deɛ, nti ehunim sɛ abɔm no ho nyankama deɛ o, sɛ primaries no ho nyankama deɛ o, ɛno nso so obiara nim deɛ akɔ akɔwie a me ne wo kasa yi. Nti office no wɔn abie? Ɔmo abie. Ɛda no akora ɔmo bie na ɛkɔ anim kakra. Agya, amanfoɔ nso ɔmo nim fam, ɔmo hyɛ da kɔfɔ bi ma ɔno nso so bɛyɛ biribi wɔ hɔ prapra hɔ de nneɛma bi keka no ansa na ɔmo bie. Titi saa abere deɛ, da bi ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ a meka sɛ yi, ɛnɛ koraa no ɔmo kɔkɔ bie yɛ adwuma wɔ mu. Agorɔma wabɔ adwuma, Nyame nkyira o. Di akwadaa aberanteɛ no deɛ n'akyi deɛ ɛbɛsi biaa. NPP foɔ deɛ no gya wɔn life ma wɔn deɛ wɔn bɛyɛ wɔn ho bi, wɔn nyɛ wɔn party no na yɛnhwɛ nkwadaa no ɛda akye deɛ ɛbɛsi biaa na wɔn yɛ aso ate wae. Wadaro maame nua. Akwarama dɛfoɔ ɛwɔ Kiss FM ɛna yɛne no adi nkɔmmɔ no. Abusua, wɔn party nya nkomade no ɛna ɛwɔ Facebook no. Wɔn sɛ yɛyi akyerɛ wo. Meda so wɔ nipa ayera yera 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 no mu. Afei mede wo kɔ ɛyɛ Fiapre. Sunyan deɛ yɛakyi, Drɔbu deɛ yɛakyi. Naano na wɔtwe ne memene da wei a ɛtwa mu yi. Papa bi ne mfinhyia 50 ara no, because ne ba panyini okita mma 7, seven. Ne yere ɔte aware ase sɛ ɔde na wo num ɛna mmienu edi kan. Abusua, papa ni nie. Kɔ Facebook, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube, Sompa TV ɛwɔ YouTube. Ɔyɛ kapentani, ɔwɔ Fiapre, ɔte Fiapre Zongo so, Fiapre Zongo so. Na ɔne ne yere ada asɔre ɛna ɔse obi afrɛ ne sɛ ɔmmɛyɛ adwuma. Mmerɛ bi meka asɛm wei wɔ radio wei so na wɔbɛka sɛ Nana Poku ɔpɛ kasa. Hwɛ, ɔman a yɛte mu no, wonam a wobɛhu sɛ tiefi ho agyananbea ho na obi akɔpɛ A4 sheet na watwerɛ "workers needed, pay 9 million, free accommodation, hwan hwan call". Abusua, hwɛ, kɔ Facebook bi na ɛwɔ hɔ no. Hwɛ, kɔ Sompa TV. Me me ka yɛkɔɔ Fiapre no ɛna sie Kwasi Joshua okyini Fiapre aa yɛhu saa posters mako mako bɛyɛ sɛ 10. Hwɛ, "workers needed, age 15 to 50". Waa, hwɛ, sorry, age 18 to 50 na 50 years paa, young adult to late adult. Very well, 50 years wopɛ wo papa panyin 50 years akɔtwa ne ti sɛ akɔyɛ n'aborɔ. Hwɛ, atwerɛ 900 more available work. Hwɛ, saa nipa na ɔde wei kɔ bɔɔ hɔ no, ɔno mmerante ne ɛha wɔn de posters nta, ɔno ɔnyɛ adwuma. Deɛ ɔtetare posters no, ɔno no ɔnyɛ adwuma. That not the workers needed atare hɔ ne yɛma no kooko ne ɛyi sika because onim deɛ ɛwɔ so no kɔ, onim ade korɔ. Na wopa afrɛ number wei, wode frɛ, wode kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube no na kɔ Sompa Facebook nso 98.9. Na wɔn se number ɛwɔ so yi bɛba sɛ menkaa sɛ number ɛwɔ so no ɛna anaa deɛ ɛwɔ so no ɛna wɔn de no akɔ akɔhyɛ hɔ o. Mekɔɔyɛ no deɛ ɛyɛ a huhu a mede bi yɛ example ɛna mede yɛ example no, menkaa sɛ number na ɛwɔ so no wɔn na afa papa no akɔ akɔku no. Bɛmi se deɛ ɛmaa papa no ɛkɔɔ Kumase ne sɛ ohunu saa adeɛ wei bi ɛna ɔfrɛ number no ɛna ɔse bra bɛyɛ mo adwuma wei bi ma me. Nti wofrɛ number wei na sɛ ɔma wɔ adwuma yɛ a Nkɔka nkyerɛ me sɛ, ah, Nana Poku, woka no wɔ radio so na ɔkyena se hyia me koraa bi. Mede ɛyɛ example sɛ wonam a, wobɛhu sɛ woahu saa adeɛ wei, workers needed, age 15 to 50, 900, more available work, 054 bra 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 bra. Wei bi ɛna yɛtaa huhuo. Na papa no frɛeɛ. Ɔne ne yere da hɔ na ɔse, meekɔ adwuma aba. Na ɔse, ahea, ɔse meekɔ Kumase. Ɛna ɔkɔeɛ, yɛwɔ da, fie da. Ɛna ɔfrɛ, papa no nie, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube no. Na 3 days time na ne yere mfrɛ sɛ wɔn sika asa, ɛna ɔsɛn di sika. Ɔsɛn di sika no wieɛ no, adeɛ kyee yɛawɔ da, fie da, memene da, ne yere frɛ no ɔmfa, ne maame frɛ no ɔmfa, ne mma frɛ no ɔmfa. Ei, ɛdeɛ na asi yi, ne nam fofoɔ frɛ no ɔmfa. Ɛna ne wɔfa baako, yɛfrɛ no Richard, otwi ɛyɛ cars akɛseɛ bi, deɛ wɔde dɔdɔ prɔto so na wɔde dwidwi, ɛna ɔno nso frɛ no. Na before then no, a ɔba bɛtu kwan no, na saa Richard no, ɔreyɛ n'adwuma, papa wei yɛ n'adwuma as carpenter ni. Ɛna ɔse, ah, m'adwuma no a wɔreyɛ no, wonya nwie, na dabɛn na bɛ no so, meekɔ baabi, na ɔse gyae kɔ, na yɛ m'adwuma no wie. Daabi, nti ɔtwi faa Richard so na ɔkɔɔɛ. Nti Richard efrɛ no the following day a na ɔmfa no. Na Richard n'adwene yɛ ne sɛ adwuma na ɔde maa na wanyɛ no nti ebi a wafɛre ne ɛna sɛ ɔkɔɔ ne yere sɛ frɛ no ma mehwɛ. Ɛne ɔkɔ fie pere wɔn anim papa yi a ɔbea frɛ no frɛ no frɛ no. Na ɛno na memene dɛ etwa mu ne na awɔtwe. Wɔn nso wɔn wɔ hɔ ara na wɔn hwɛ sɛ voice note asu kwekwe. Na na Richard ne phone so a ɛyɛ no wɔfa no ɛna voice note no bɛsiiɛ. Voice note no siiɛ a, asɛm a ɔreka ne sɛ ɔhyɛ baabi, na baabi no ɔhyɛ no, ɔhyɛ dan bi mu. Na deɛ ɛma no kɔhyɛ dan mu no sɛ, mmerɛ a ofii firi apire no a ɔrekɔ no, ɛna kaa no a sɛ ɔde kɔ wɔn de kɔyɛ adwuma no, sɛ kaa no ɔforo yɛ no te sɛ abran yɛ deɛ bi, na wɔn kaa no hyɛ mu. Nti ɔsɛ wɔn kaa no hyɛ mu, na ɔsɛ wɔn spray kaa no mu. Wɔnhu hwee ɛne sɛ ɔhyɛ dan mu hɔ no, a wɔn frɛ no a ɔmfa no. Nti mibusa Richard sɛ ɛneɛ onya phone hin na ɔrekɔdeɛ, na ɔsɛ wɔn kɔɛ na ɛna matwo man bi, ɛna afei wɔn a ɛyɛ operation wɔ dan mu hɔ no, ɔno deɛ n'ani baa no so according to tape na mebɔbɔ akyerɛ wɔn no, na wɔn aka nipa four four na wɔn abɛyi two akɔ akɔku wɔn, na aka ɔno ne mum bi wɔn ɛhɛn aka ɔno ne mum, ɛna sɛbio emum ɛna ɔwɔ dan mu hɔ. Ɛna musa sɛ onya phone wɔn na ne ade saa time no wɔntumi ankyerɛ sɛ aha na mewɔ o, na ɔse wɔn wɔ bodyguards bi wɔ dan mu hɔ, nti wɔn na ɛbɛyi nipa na wɔn de ne kɔ tu bɛte sɛ ɔtea a na yɛ sɛ wɔn aku no. Ɛna bodyguard no ɛyɛ sɛ owura baabi a wɔn yɛ operation no, na ne phone no kita saa bodyguard no, nti bodyguard no gya ato table bi so, ɛna ɔfaeɛ, ɛna ɔyɛ voice note no ka sei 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 sei. Nti asɛm a ɔka yɛ ne sɛ baabi a mehyɛ no, yɛbie me koraa mehu baabi a mewɔ, na sei ne sei ne sei na ɛrekɔ so. Me ne mum bi ɛna gyina ha ka last two, nti yɛbɛyi mu no kɔ a na aka me, na kyerɛ sɛ mekɔ. Nti meyere mesrɛ wo, momfa mpaebɔ ntam akyi, fie apirefoɔ, momfa mpaebɔ ntam akyi. Mamma bio a, oh, awerɛhosɛm. Monhwɛ me yere ne me mma no mma me. Abusua, tie ɛne no na mewieɛ, ɛna me ne sie Kwasi Joshua ne yɛtim no yɛyɛ nna o, ɛna yɛ maa so straight ne yɛkɔɔ fie pere nnɛ, ɛna yɛkɔɔ fie hɔ. Na mmerɛ a yɛne Richard no a ɔyɛ papa yi ne wɔfa, na kyerɛ sɛ ne maame nua no, pakyɛ kɔ Facebook, kɔ Sompa TV, ɛna yɛkɔɔ fie pere no, ne yere na ɛte hɔ no. Hwɛ, ɛhɛn, ne yere na ɛte hɔ no, ne ba panyini nso nie, papa no a wayera no a yɛnhu no na yɛsusu sɛ ɔhyɛ baabi a ɔno ankasa de voice note aba a mebɛbɔ ama watie no. Hwɛ, efie hɔ nie o. Ne yere na ɛte hɔ no, me na mete hɔ no, sie nso na ɔyɛ operations no. Hwɛ, ne mma awie aduane, ne yere aduane koraa wontumi nni, wawie aduane o, wasɛte ne kunu table asi hɔ. Hwɛ, Richard no nso na ɛte hɔ no, ne ba panyin nso na ogyina hɔ no, ɔretwɛn ne papa. Wahu? Hwɛ adeɛ, wahu? Kɔ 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 kɔ, wode kɔ bi, mepɛ sɛ wohwɛ bi. Yɛn no, yɛ director se asɛm no si pɛ, yɛnkɔ hɔ ne yɛnkɔ pentie. Nti yɛkɔɛ na ɛne ne yere no kɔdi nkɔmmɔ. Nti ne yere mmom na ɛkaa story no nyinaa a maka kyerɛ wo sɛ ɔda sɔre a na ɔka kyerɛ sɛ mɛtu kwan. Na nka wokɔ mpo kakra ne sɛ ebi a meekɔ ha na asom asi me nkɔyɛ n'adwuma ma no. Na ɛno na wɔn susu sɛ saa numbers ni bi na wɔn susu sɛ ɔfrɛ yɛ a ɔsɛ adwuma wɔ ha, available work more, bra bɛyɛ bi. Na tie, tie, ɔbaa no. Ne maame no. Naano na assemblyman frɛ yɛn sɛ biribi sei na asi. Yɛ sɛ yɛ dwumadie no, yɛtaa di saa dwumadie no bi wɔ hɔ a wɔn nso wɔayera yɛyɛ ho dedaa ebi a na wɔn de naba. Good evening. Yɛba assemblyman hɔ na ɛsɛ yɛba bɛhu sofo. Sofo so yɛma Richard. Ɛti yɛntumi mma nkɔ abere a yɛmmɛhwɛ ɔbaa no sɛdeɛ ne ho si te anaasɛ bi a sɛdeɛ nsɛm no si te. Na ɛsɛ yɛbɛhwɛ sɛdeɛ ne ho si te na yɛbusa sɛ asɛm no sɛn na ɛsi teɛ na ne ho mmoa a yɛbɛtumi de aboa. Yɛawɔ da no anwummerɛ no a, yɛyɛ aduane sie na ɔka kyerɛ me sɛ yɛabɔ afie dɛ ɔbɛkɔ Kumasi trek. Na mesɛ nti fie da no na ɔfaa ne ho sɛ ɔkɔ trek no. Yɛawɔ da no. Ɔkɔɔ fie da. Nti ɔkra ɔyɛ awɔ da. Na ɔkɔɔ fie da no. Nti na ɔsɛ ɔkɔ yi. Ɔsɛ ɔkɔ Kumasi ɔmo kɔ yɛ adwuma o. Na ɔsɛ ɔkɔ yɛ adwuma. Wanka nipa koro ankyerɛ no. Nti ofiri yɛawɔ da ofiri afie da ofiri ata mɛ. Ofiri na six kura nya mmɔɔ. Ahomakye no. Na anim ayɛ huani huani na ɔkɔɔ yi. Na wakra wo saa bi pɛn. Sɛ bi ɔkɔyɛ adwuma wɔ Kumasi anaa Nkran anaasɛ wakra sɛ bi pɛn. Ɔtaa ka sɛ ɔkɔyɛ adwuma deɛ kɔtrɛ. Nti ɔkɔɛ no wante ne nka bio. Ɔkɔ ne nansa so na mefrɛ no. Na ɔsɛ ne ho yɛ na ɔmo yɛ adwuma. Na mese yɛ sika asa na ɔsɛn de yɛ 100 cedis. Ah, nti ɔkɔɛ no wotee ne nka a na ɔyɛ adwuma maa ne sɛn de wo sika. Nti ɛdɛn na afei wonte ne nka bio. Wofrɛ na wofrɛ no deɛ wofrɛ no ɛkɔ. Ah, yɛfrɛ no ɛkɔ nso na ɔmfa. After sɛ ɔsɛn de wo sika no akyi no. Ah, na yɛfrɛ no ɛkɔ so na ɔmfa. Nti time bɛn na ɔyɛɛ voice note de bra Richard? Ɛyɛ Memenda. Ah, Memenda no anwummerɛ. Na ɔsɛ dɛn dɛn na ɛwɔ mu because ɛtii tape na ɛyɛ kasa foforɔ. Mpatwo me kasa me mente. Wawo five. Wo ne na wo sɛn? Me ne na wo five. Panyini ne wɔ sɛn? Ɔwɔ 18. Frida. Ah, na ɔbaa no. Ah. Okay. Wɔ. Na ɔsan de sika no maa wo no, wankyerɛ wo Kumasi ebia borɔno wei anaa ha na wɔyɛ bi. Wammisa. Mammisa no. Ɔno nso anka biribiara saa. Mpakyɛ daabi. Kɔnɔ Frida nyɛ ma. Meda ase. Abusua, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Ntie radio biara sɛ na ɔka ne traa na waka ne traa yɛyɛ yɛ wɔn akɔ sukuu sɛ de nitty gritty sɛ hwan asɛ nitty nti yɛfrɛ nitty gritty yɛkɔpa asɛm ne ti ɛne ne mu nyinaa tie ti yɛkɔ fie hɔ yɛwieɛ no papa yi a wayera yi a yɛnhunu no ne wɔfa yɛfrɛ no Richard ɔno na yɛkɔtoo no na ɔno na ɛyɛ the last person ɔno ne di nkɔmɔ ansa na ɔkɔ ne yere hɔ a ɔkɔɔ yɛ wohu ne bio ɛna ebusa Richard sɛ ɛbaa ne sɛn. But mentumi nhu day pɔtee a ne yere kora ɔn use mobile phone. Me na mepɛ sɛ ɔyɛ adwuma bi ma. Ɔni hɔ bae. Me me yi kyerɛ bra na bra baako bi na ɔso yɛ nyanya. Nti ɔkɔto hɔ kyena kyena bɛpɛ bi asɔ so akɔ. Na ne yere no sɛ ɔfrɛ no na ɔno nso ɔne ne yere no phone ba ne ba abayɛ na ɔfon mu firaa ɔmfa kɔɔ no nti na mepɛ sɛ ɔyɛ adwuma bi sɛ yɛ dɛn ama me ana me sɛ mefrɛ because ɔka kyerɛ me sɛ wobɛtu kwan ana me sɛ me deɛ no woyɛ no wonwieɛ mema wonkɔ baabiara nti na meyɛ sɛ yɛte bɛnkye so sei anadwo na ɛyɛ dɛn ne wei mu nyinaa Yɛdi yɛdi nkɔmmɔ. Ɛna me nso mema wɔnkɔ. Ɔsi wɔfa. Ɔne wɔn aka awie o. Ɔne nnipa na wɔn bɛkɔ no wɔn aka awie. Ba wankyerɛ se ɛsɛmɛsi na ɔne no yɛ dɛn wɔkɔ. Ɛna me nso me deɛ na ɛyɛ sɛ woyɛ wie ansa. Nti frɛ nipa korɔ ka sɛ wɔfa yale. Nti ogye sɛ wɔhwɛ sɛ wɔfa no ho tɔ no a wɔkɔ ano yɛ dɛn wakɔ. Ɔsi me wɔfa yɛ saa deɛ mema adeɛ ankye. Wo sɛ wofa yɛ saa deɛ ma adeɛ nkye ɛno na ɛyɛ sɛ adeɛ kye a mente ne nka bio. Nti mesɔre ayɛ sɛ mefrɛ ayi mefrɛ no wei koraa na mesoma no so ɔnkɔbisa. Ɔkɔeɛ na wɔn so wɔatu kwan. Ɛna ɛyɛ kakra na ne ba bɛrima ne ba bɛrima ɔno nso ayɛ bɛyɛ sɛ 12 years. Ɔno nso baeɛ na ɔbisa no sɛ na wo papa wɔ he? Ɔse ne papa atu kwan. Nti since then mefrɛ no a line no ɔmpeke. Ɛkɔ ɔmfa. Ɛkɔ Frevoda, ɛkɔ MTN, ɛkɔ bia mpeke. Nti na me bo afu. Na me sɛ ah, adɛn na wo koraa wo ebi a wo de ka sɛ bi a mewɔ ha. Nti na ma me deɛ ne nyinaa sɛ menim sɛ m'adwuma no a ɔkaeɛ nti na afei na wei se ofura a ɔmfa, wei se ofura a ɔmfa, wei so me bra panyin ɔte ha ɔtwa loto. Ɔno so ɔgye namba no wɔ me hɔ ɔfrɛ a ɔmfa. Ɔn nti ah last Sunday Sunday atwam a nnora Sunday ba yi. Nnora ne week. Nnora ne week anadwo bɛyɛ 9:25 ana ɔma me voice message. Voice message na ɔde ma me. Saa day no so Monday no ɔsɔre adwuma a meyɛ no nso ma ɔsɔre ahomakye ɛkɔ adwuma. Mayɛ adwuma saa the whole day ne nyinaa nti 5:30 na mepɔn yɛ. Ɛna mesɔ data no mehu sɛ message sei na ɛbaeɛ Sunday no ɛna ɛbaeɛ anadwo. Na adeɛ asa, wokɔ police station koraa. Ɔha nti Tuesday no na meyɛ dɛn? Tuesday no na mekɔ police station hɔ na mekɔ report me ne ne yere no kɔɛ. Mekɔ report. But according to no sɛ biribi wɔ no wɔ baabi bɔne. Ɛɛ ɔsrɛ yi ara wo deɛ frɛ no nyinaa no, phone no kita man no deɛ body guard na ɔguard wɔn wɔ hɔ no phone no kita wɔn. Wɔamfa amma no. Na ɔsan ka sɛ wɔnka nkyerɛ ne busuafoɔ na wɔngyaa no frɛ a wɔbɛku no. Na na wɔyɛ nnipa four. Ɛna wɔn nso wɔku nnipa mmienu nti akɔɔ no ne deɛ ɔka ho no ayɛ sɛ ɔyɛ mum. Ahaa sɛ ɔyɛ mum nti wɔku nnipa two. Aka wɔn mmienu. Nti ɛno no yɛmmɔ mpaeɛ nyɛ dɛn ntaa n'akyi. Na man no ɛyɛ a na deɛ ɔpue ba no ɔsɛ ɔnya aboterɛ no ayɛ sɛ ɔresu. Deɛ ɔnya aboterɛ no ɔbɛsan ayɛ dɛn ɛde ne bɛba but ɔsɛ wɔyɛ adwuma still wɔn wɔ fie no inside no wɔyɛ adwuma but ayɛ sɛ adwuma no ɔyɛ no ɔsɛ ɛyɛ blocks na wɔbobɔ sɛ ɛyɛ shells na wɔbɔ ɛno deɛ na ayɛ sɛ ɔresu no. Ntoma mu pii ɛɛ ma mo hu ade korɔ ɔka nso ɔmo yɛ but ɔse still ɔyɛ adwuma 4 days koko nko ara na ɔmo de ma no. Koko Koko nko ara. Anɔpa awia anwummerɛ. Koko nko ɔse koko nko ara ɔnka nsɛ bi a tam wei na ɔmo ma no koko ɔse koko nko ara na ɔnom. Nti nso yɛ sɛ ɛɛ deɛ ɔno deɛ ɔrekyerɛ mu no na merekyerɛ wɔn but ne phone no. Ɔno ankasa ne personal phone no na ɔde ama me voice message no. Yɛ bodyguard no gyaa phone no to hɔ ɛna opie ɛna ɔno hu phone no faeɛ na ɔde kɔhyɛ adwareɛ ama me saa voice message no 9:25. Ɛna ɔno nso wantumi ankyerɛ wɔ voice note no sɛ ha na mewɔ. Ɔse yɛbie no koraa sɛ Kwaku kɔ. Wonhu kwan. Wohu sɛ ogyina fie pɛ anaa Ɔwɔ ha, ɔwɔ ha, onim but ɛyɛ sɛ ɔse ɛyɛ sɛ nkɔmɔ no ɔse ɛyɛ sɛ ɔmo tra nsuo, ɔmo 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 fa nsuo so na kɔɛ. Ahaa. Mo, meda ase. Afei tie voice note no a ɔsan de brɛɛ aberanteɛ yi a me ne no redi nkɔmmɔ yi. Ɛyɛ deɛ wayera yi, Kwaku no, ne wɔfa, ne maame nua, nti ɛyɛ ne wɔfa aseɛ ɛna ayera no. Nti ɔtam ne phone no berɛ a bodyguard no toɔ na ɔyɛɛ fast na ɔfa rekɔdoeɛ. Na ɔntumi nkyerɛ sɛ megyina waa anaasɛ megyina ɛyɛ RCC akyire hɔ anaasɛ megyina Nzemaa because baabi ogyina wɔnim nti wobɛda kyerɛ sɛ megyina ha. Kasa no ɛyɛ kasa foforɔ. Mewie na wote kasa no a wofrɛ a na wakyerɛ me mu sɛ asɛm no deɛ na ɔreka nie. Paatwɔ tie voice note no a ɔde faa ɛyɛ yɛn nuanom Siremfoɔ wɔn ɛyɛ languages ne baako ɛna ɔkae. Tie, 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 tie. Ɔfa, wei tam ayera ne. Adwuma de wokɔ gare paa. Ɔfa. Hmm. Ano ayira no ɔfa. Ɔfa. Ndiga kutu. Ɔfa. Ntendora uyapani. Tuyo bazumena badai. Ɔfa. Ayere me dina turu mene bana urma be tum. Mina jara wasu loro onto. Au ayera upurida. Na chanu baba ya yoni. Ɔfa. Ntayo. Ɔfa. Nora banam. Lele kudabele. Mo bagubele ba. Anyira. Tire so ndiga sande me ngondo. No nanjara dua. Tama yeme ma. Untu you know ba. An zindaya nam duko koira manywa. Manaja, oh, very dance maki uno. Are yere me ne nunga naka. Ofa. Kielbi. Aneno na ne bono de de ne phone te antene. Ele konto no te. O phone ya moti. Yo de benu. Mpia kwe. Ede ya kwe na puna pa. Yo banga wimpa na tawolo banga. Ofa. Jika no me kudi yonde. Kuluga na jika ni mere na wurato. Bayende lo lo yetina kwaro bana zuwa jika ni. Sunka munu na wura wura. Ayere je na mangale na wa numpo na yera na ovo me. Yere je je je. Ofa. No na you know bato. Wa jan ba joru kwa. Ba yo. Yo pa ma ya ta tung yo. Ni ma da kam na se du ekuya. Ofa. Ayere na la da mes non pone. Ofa phone trentini. Non tawe. Wana opewe ana tai. Sibe ya ubone. Ona mpe fongo sa kwisa na ngonto wuda. Wina je phone na dema tu mo wudi. Wa namba cross back. Ayere je kanje, ayere je kanyere. Ofa. Sunu na mo yede. Ofa na me maye. Ofa si o mi na mame. Ofa. Mi disi mane me kasi ba kono se o nkumi. Nyanso o jare. Mi so ko mane abusi. Mane sika. Wa ma chere mane di di amano. Nyanso. Rade. Ofa. Jiomi na mame. Ha, ebajo wan na ti guruma kasa no. Wa wote guruma kasa no. Ana woyɛ gurumani. Na betumi interpret ade me wura ho saa hwɛ papa mfinhyia 50 a ɔkɔpɛ aduane aba ama ne yere ne te hɔ no adie no. Na akwara bɛyɛ 26 years wa matwo wa bele wa wowɔ mpane anonom supplement aka na hyɛ dan sɛ me ma mpie ma gye wo mobile phone mi bɛku wa wani tua yo se na wanya sika se tam Wɔma papa panyin a ɛboro mfeɛ 50 ɛresu sei. Ɛdi bɔ ID na mede maa no second one no ma me wate. Na sɛ ɛnyɛ region wei na ɛbɛhu wei a, sɛ country bi a ɛyɛ serious a, nka voice note ne koraa no, buroni bɛtumi atrace voice note no na afei wapɛ. Onie oo, onie oo, onie oo, onie. Nana Poku Piesie atena aseɛ onie oo. Ɔreba yi, ɔde anwanwasɛm, ɔde afutusɛm, ɔde ahodwirisɛm, ɔredi agorɔ simpiri mu ee. Nana, akwaaba oo. Ei, na de asɛm koraa ni. Na region bɛn koraa ni? Ah, asɛm wei deɛ anim gu ase. Ose, hwan? Ampa, ɛyɛ ɛyɛ asɛm o. Ei, na de asɛm koraa ni. Na region bɛn koraa ni? Ah, asɛm wei deɛ anim Ei, na de asɛm koraa ni. Na region bɛn koraa ni? Ah, asɛm wei deɛ anim gu ase. Mo abɔnɔnkono apam meeting no 29, 9:29. Ɛnɛ nso yɛ 29, nti ɛyɛ 29 9 29 2023 5. Mewerɛ aho saa. Pamokyɛ wo a wote guru guruma kasa no, na ɔse deɛn? Na ɔse deɛn? Mente mente aseɛ o. Latter part naa na mete sɛ papa wɔfa hwɛ me bɛn ma me akua mɛwu yɛbɛku me. A papa panyini paa waka wo papa ahyɛ hɔ na ɔde akɔtɔ kaa. Hwɛ berekum case no a ɛsiiɛ no a wɔn hyee kaa no, na boys no akɔ dorɔbo akɔ akɔgye wɔn ani a wɔn ba o. Wɔn akɔgye wɔn ani a wɔn ɛreba. Ɛno na ɔde kaa no yɛ saa kurofasa no a ɔhyɛɛ da hyi fa prageɛ ni sɛ hɔ a a 17 year old girl na waku no mogya tratatatatatatatata egu hɔ egu kaa num ne adeade. Owie yɛ ɔkɔpɛ ne ring n'ahyɛ ɛna ɔmo hyɛ ne kaa no ɛbo no maa no yɛ sɛ nkontommire no. Ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ region mu. Maamefoɔ a wɔde mo mma kɔ sukuu ahomakye no a wode akwaraa no kɔgyina hɔ wie a wopɛ kwan akɔ dwam nti na wagya no wɔ hɔ na wama ne sika ayi ayi ɛkaa no bɛba hɛɛ maame yɛ steady. Ɛno nti nkwadaa bi a wɔn kɔ sukuu ridgefoɔ nkwadaa no a wɔn kɔ sukuu wɔ ɛyɛ ɛhɔ no ridge, mesrɛ mo, maka kyerɛ mo sɛ nkwadaa no pɔn a ɛyɛ a momfa ayi pavement no so. Moate asɛm a meka yi? Menhunahuna. Mese nkwadaa no a mokɔ ridge school no, mopɔn a ɛyɛ a momfa ayi coal no deɛ ɔmo ayɛ ama mo sɛ momfa so no yɛ ama nsi fam. Wate wɔn mo tetɛ sɛ ohun sɛ wasi coal no so a ɔde bɛbɔ pawu onyina adan a wonam coal no so. Polisifoɔ ba abɛkye no, wɔn kye na after all aberanteɛ baako de kaa kum watchman a na ɔwɔ kye Sunyane asieyɛ pawu. Oni license DV na yɛ 2021 na yɛ wɔ 2022. Oni license, oni hwee. Mo nkɔnkɔn sɛ kaa ne si hɛn aberanteɛ no wɔ hɛn. Aberanteɛ baako ne papa wɔ sika paa wɔ kurom ha. Ne papa wɔ sika se tam ɔde kaa bɔ bi wɔ Dr. Bɛɛko. Ɔyɛ dakatini deɛ okun no no yɛ dakatini. Ɔyɛ adwuma wɔ Expert Printing Press, makyerɛw wɔ New Town, Expert Printing Press hɔ na ɔyɛ adwuma. Ɔde kaa bɔ ne sɛ pawu. Monkɔbusa sɛ bɔhyɛ a ɔhyɛeɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne yere ne ne mma no adeade no akɔsi sɛn. Ne mma obi adin Dr. Bɛɛko junction hɔ a pawu na waku no. Wɔkyema na ɔgaade asie pawu na waku no. Adeɛ kyee na kaa no yɛabɛfa kɔ. Hwɛ, me se hwɛ wo ho yie wate. Ɛmfa w'ani nto aban so, mfa w'ani nto polisini biara so. Ɛto wo a ato. Polisini gyina hɔ a ɔmmɛn wo, ɔnsave wo, but ɛntwɛn ma ne nsi ansa. Protect yourself first. Self protection, self defence. Mo a mote baabi te sɛ RCC. Ɛkɔ ara no, benkum ne nifa, kɔ ara kɔpem fie pere. Mo a mo fie wɔ wɔ saa side hɔ no nyinaa no, monyɛ very careful. Monyɛ hurry up. Anadwo sɔreɛ mo hwɛ yie, ahomakye sɔreɛ mo hwɛ yie. Some of them are around. Baabi a makyerɛ wo no hwɛ yie. Sɛ mo a motete RCC akyire hɔ ne mo a motete me mmɔ din mese monyɛ very careful. Anadwo sɔreɛ, ahomakye sɔreɛ, monyɛ very careful. Mo a mogya mo mma anɔpa nonum ne fa na wadrɛse ne de school bag no a wɔn alodu school bag agu nkura nkura no deɛ mese wɔn bɛnya akyakya pɛɛ. School bag akwadaa no so no, na ɔretwa kwan ahomakye nnɔnnum ne fa nnɔnsia na ɔnam kwan so na ɔrekɔ school, ɔbɛgyina junction na ɔretwɛn na wokɔ akɔyɛ aduane de akɔ abɔnten. Yɛbɛfrɛ wo no na yɛaka kyerɛ sɛ yɛatwe wo ba no mogyaa wɔ ha. Yɛ very steady, yɛ very careful. Na boys no wɔ ɛwɔ around no, ɛnyɛ me na mɛka sɛ sunya yɛ huhu. Na apolisifoɔ abɛfrɛ me sɛ I'm creating fear and panic. Na yɛde hwan hwan act abɛwɔ me. Mama wo video, mama wo audio, mama wo pictures, mama wo information, ma communicate wo, nti hwɛ wo ho yie. Wanya gurumani no bi? Okay, ɛna yɛnni nkɔmmɔ yi. Abusua, sɛ wote guruma kasa na wofrɛ me a, na wakyerɛ mu akyerɛ me. Wei yɛ deɛ asie ɛwɔ Sunyan, Dorɔbo, Dɔm ahenkuro so, mede wobɛkɔ Nyame yɛ adom ɔkyena. Kwabrane te hɔ sesa sika ten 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 ɛbɔ ne tuo num. Mede wobɛkɔ hɔ. Na ɛnɛ deɛ mede wokɔ ɛyɛ ha yi a ɛma ahunu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ha. Sunyan ha. Ahoma no nie. 0543 989 989 0543 989 989 yɛwura asɛm no mu na mɛfa no mmienu me mente kasa no deɛ asie na me i'm giving you information ɛyɛ gurusi wɔn oh kafra ɛyɛ gurusi nyɛ guruma okay meda ase madam ma mente nti no meka ti a mo ma no nha mo nti yɛbɛyɛ communication management and communication dissemination ɛne information management because mɛdwene ho sɛ ah na obi nso a yɛkɔku no ɛyɛ dɛn na ɔde ne phone ɔbɛgya wo phone de ama wo anaa wakɔhyɛ baabi na woyɛ saa anaa ɛno nso yɛ question na mɛbusa ahoma no yɛ 05 maame nkyea nsia Japan former headmaster almighty memanti Yɛnkɔ wɔn. 0543 989 989 ɛna 0247 989 989 menkyea no ɛyɛ nsɛm sisi na wagye me so ɛna woka ne sɛ yie. Hello. Hello. Nsɛm esisi o. Hello. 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 Mebakyɛ odi ho kasa firi. Pacho me kasa firi Ahafo Ano South. Ahafo Ano South. Adjama. Yɛntie wɛ. Ah, mpacho kasa na wɔka nyinaa no. Wɔse baabi a wɔde no kɔɔeɛ no. Mhm. Nipa na wɔn wɔ fie hɔ no te sɛ alɔyafoɔ. Mebakyɛ meka tii yɛ ɛyɛ kasa bɛn a. Mpakyɛ yɛ gurusi. Ah gurusi wɔ meda ase. Ah Wɔsi efie na wɔde no kɔ wura mu no efie no wɔn a wɔwɔ hɔ nom nyinaa yɛ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ na wɔn hyehyɛ ataadeɛ te sɛ lɔyafoɔ. Lɔyafoɔ. Pakyɛ ane. Okay. Saa na na wɔkyerɛkyerɛ mu. Wɔse sɛ deɛ kɔkɔyɛ koraa yɛbie no koraa na wɔnnim baabi koraa wɔwɔ kɔ. Wo se? Wɔse baabi a wɔwɔ no sɛ yɛbie no koraa sɛ wɔnkɔ koraa na wɔnnim baabi koraa wɔwɔ. Ah, ɔse wɔn bie na wɔnnim baabi a wɔwɔ. Mpakyɛ ane. Okay, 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 okay. Na koko nso na yɛ na wɔn taa de ma no. 4 days ni nyinaa koko nko ara. Mpakyɛ. Mo, okay. Wɔse na wɔn yɛ nipa four. Yɛayi nnipa mmienu na ɛka wɔn ne mum. Ah. Na baa adwuma no nso yɛda ma yɛda ma no yɛ wɔ sɛ wɔn bobɔ adaka. Na me mi ni wɔnkyerɛ mu wɔnkyerɛ mu adaka koro. Sɛ ɛyɛ fundaka anaasɛ ɛyɛ money box. Ahaa, ɔno deɛ wankyerɛ mu. Mebakyɛw, meda ase paa. Wo so kasa firi Ahafo, Kenya ase. Daabi, daabi, Adugyama, ah, Adugyama dua mu so. Ah, okay, Adugyama. Ah. Ashanti region. Pakyani. Ɛya, mebɔ m'aba so sɛ mo si tie sompa no, m'ani gye ho paa, wae. Yo, meda ase. Me nso meda ase. Ɛyɛ Gurusi kasa. Mepakyɛw, ɛyɛ 0543 989 989. Nti afei yɛate asɛm no nyinaa ase. Nti deɛ aka ne sɛ yɛnkyerɛ yɛn adwene ɛ. Hello. Hello. Nsɛm esisi wiase o. Ɛna woka ne sɛ. Mepakyɛw din wo kasa firi he? Pakyɛw me din de Yusuf me kasa firi Abisim. Abisim. Pakyɛw ane. Wonam ahwɛ yie o. Pakyɛw ate. Yɛntie o. Na pakyɛw wei nyinaa ne sɛ because Ghana ha no yɛnyɛ serious yɛn mpanyinfoɔ no a wɔwɔ hɔ no nyinaa biaa nyɛ serious. Efisɛ na anka ɛyɛ adeɛ a MTN foɔ koraa bɛtumi ayɛ dɛn a trace saa merchant line no akɔ hunu baabi a ɔwɔ because asɛm a meka me ne India foɔ na ɛyɛ adwuma. India ni no ɔfiri India ɔnkra obiara ɛna ɔbaa Ghana ɔmo trace line no bɛhunu sɛ ɔwɔ ha. Wahunu? Na Ghana yɛwɔ hɔ na corruption ne biribiara kɔ so na mpanyinfoɔ no ɔmo taa kyerɛ ɛretwi ɔmo nyinaa ka ho na wiase ɛɛ Ghana no yɛnkɔ yɛn anim. Wahunu? Ɛna adeɛ a wɔyɛ nyinaa yɛ mpanyinfoɔ no wɔn nim ho bi. Saa na wiase no ɛte, Ghana ha ɛteɛ. Hmm. No, wei dɛ meda mo ase sɛ adwuma pa a moyɛ. Hmm. Meda ase. 0543 989 989. Maame nkyea ɔsɔfo Amisa. Papa, sɛdeɛ ɔde mpaebɔ taa akyi no, fa taa akyi o, na nkurɔfoɔ no mmiini wɔn amini yɛ no. Yɛtete wɔn to. Hello. Nsɛm sisi o. Ɛna woka ne se nana. Mini aba wogyina hen? Mepakyɛw Babra ni megyina fie pre. Ee Babra nti mu wɔ wiase. Oh. Ɛna mo ayi mama saa no. Yɛnyi wo maa yɛ nana nana yɛbɛyɛ dɛ yi wo ama wobɛte yɛn nka. Mate yɛntie wɔ Babra. Yoo nana mpakyɛw eh kasa no ɛyɛ kasam Greece kasa wokɔ Navrongo a hɔ na wobɛhu Greecefoɔ. Okay. Bɛ papa ne nkyerɛmu no ɔyɛ me bra. Okay okay. Aha ne nkyerɛmu a ɔkyerɛ mu nyinaa ne sɛ ɔfa kaa ahomakye eh anɔpa kakra. Okay. Osii mu ara kɔɔeɛ no ɔkɔforo kaa no wie ɔse ɔte kaa no mu Nea ohui ara ne sɛ wɔasiesie biribi, wada. Ɛnna yɛde no kɔpuee fie bi mu. N'ani teeɛ na ɔwɔ fi kɛseɛ bi mu. Ɔse fie no so. Ɔnnim sɛ ha pɔtee na yɛde no kɔhyɛeɛ, kuro wei mu anaasɛ ha, ɔnnim. Wɔtware nsuo, ɔhu sɛ nsuo bi so, wɔtware nsuo. Na seesei ɔwɔ hɔ no, Ɔmo aku nipa, ɔmo yɛ nipa four ɛna ɔmo aku nipa three ɛɛ two. Ɔse baako yɛ mum ɛna ɔno ka ho. Na body guide a ɔguide ɔmo no se yɛnku yɛnku no, ɔnyae su na ɔnka n'akoma ntom yɛ yɛnku no, yɛbɛgyae no. Ei! Na mmom wanka ankyerɛ n'abusuafoɔ na ɔmo annyae no afrɛfrɛ bebrebe no a, ɔmo bɛku no. Nna obisaa sɛ, Ah, ɛnneɛ fa fon no ma me mfrɛ. Ɔse daabi. Wamfa fon no anyɛ dɛn amma no. Ɔno so ɔbɛyɛ dɛ aka sɛ ɔmo nyae no frɛ. Nti ɔsrɛ yɛmfa mpaebɔ ntae n'akyi sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nku no. Sɛ ɛnte saa so na yɛante ne nka biom a, ɔsrɛ sɛ yɛnhwɛ ne mma no ne ne yere mfa mma no. Na body guide no, ɔgyae phone no too table so na ɔpue abɔnten. Ɔpueeɛ no, ɛna ɔno yɛɛ fast fa kɔɔ adwaeɛ ɛna ɔkɔkɔyɛɛ call, ɛ, ɔkɔyɛɛ voice message no. Nti voice message no a ɔyɛeɛ no de sɛndee Richard, ɛyɛ me bra baako nso de, na ɔde sɛndee Richard no. Sesie a ɔde, ɔ, ɛde sɛ ɔwɔ hɔ no ɔnnim sɛ yɛgyae no, ɔse ɔmo bɛgyae no but still ɔmo ngyae no, fie no a ɔmo wɔ mu no so no, ɔse ɔmo bobɔ adaka, wankyerɛ mu, ɔse ɔmo bɔ adaka no a na ɔmo aba abɛsesa na ɔmo de kɔ, ɔmo bobɔ a na ɔmo abɛsesa kɔ, sɛsi ɔnhu neɛ ɔwɔ mu nti ɔsrɛ yɛmfa mpaebɔ ntaa n'akyi na ɔmo bɛgyae no, ɔmo agyae no, na ɔkɔɔeɛ nyinaa koko ne nsuo nko ara na. ɔnom. Ɔnni hwee. Baako no a ɔka ne ho no nso yɛ mum. Wɔn nso a wɔse wɔnku no, yɛnnyae no so. Nti ne nkyerɛmu a na ɔde rema me no. Mo, Barbara, wo nso wotie no yie paa. Nti ɛyɛ Grusi kasa wɔ Navrongo, ɔho? Mm, mpakyɛ Navrongo. Meda ase paa. Nyame nhyira wo, Barbara. Yɛso yɛda ase. Nana wobɛte yɛn nka. Me phone na na asɛe o. Mate, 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 mate. Meda ase. Abusua afei yɛate aseɛ nti wobɛtumi afrɛ na wakyerɛ w'adwen. Eh? 0543 989 989 0247 989 989 Abusua dorɔbo deɛ no ɛka ho o tia na wakyerɛ w'adwen. Kɔ Facebook akwadaa pakyɛ fa dorɔbo deɛ no to so ma me. Akwadaa ketewa hwɛ yɛatwa na yɛakye ɔbɛ ɔku na gye sika. Ɔku no na ɛmo sɛ ɔma bie deɛ bɛn deɛ bɛn hyɛ sɛ hwɛ mo a mo dware swimming pool nyame yɛ adom ɔkyena mo ntwɛn me na mewɔ nsɛnkaeɛ bi de ma mo sɛ mo dware swimming pool mu a mengu obiara adwuma mekyerɛ mo deɛ wɔn mo ɛba pool hɔ a wɔn de bɛgu nsuo no mu hello. Nana Poku PAC fa asɛm kyɛ. The radio commander one. Commander one. Nana Poku ma me nkyia na mebɔ aba so. Maame nkyia Kyeremogya aman nyinaa. In fact, wobɛpie mu wɔ Kyeremogya dodoɔ no ara yɛ tie Obla de go wɔ Fatɛ ne wɔ Faye ɛna Lale Apa agyare ma me. In fact, ɔmo mfa wo program ndi agorɔ. Nana Poku ɛyɛ asɛm o, me nua baa no akasa ma fact me ho adwiri me ama me werɛ aho. Sɛ nipa dasani Nyankopɔn atumi aboa ma watumi Ao, Awurade, Nana Poku, sɛ Nyankopɔn atumi abɔ nipa ho ban na wanyini ama wa Nyankopɔn atumi akyɛ ne mma na obi abɛkye no de no akɔhyɛ baabi sɛ mɛ mɛ mma w'abusuafoɔ mfrɛfrɛ na ɛnyɛ saa ɛbɛku wo. Nana Poku yɛsrɛ mongye no amane na momfa mma ɛyɛ nhwehwɛmufoɔ no. Menim sɛ ade wei wɔn bɛtumi atrake ahu baabi a nkorɔfoɔ no hyɛ biara na wɔn atumi akye wɔn. Nti yɛbɛsrɛ abusuafoɔ no wɔn ntu anamɔn mbra Nana Poku nkyɛn na wɔn ngye contact no, wɔn trake a wɔn bɛtumi ahu wɔn. Yɛ na menim sɛ wei ɛnyɛ adwuma kɛseɛ biara mfa mma wo. Nana Poku, ɛɛm ɛyɛ drɔbo asɛm wei nso infact ɛyɛ awerɛhoɔ. Mebisa mo sɛ ɔnte ɔman bɛn paa mu na yɛte yi? Nyankopɔn mfa yɛn nyinaa yɛ bɔne nkyɛ Nana Poku. Nyame ka ho Nana. Me werɛ ho papapapapa. Me werɛ aho kyɛn o. 0543 989 989 Ma menkyea me nua baa bi ɔtɔn apple wɔ dropping na menkyea sister Adwoa ɛna afei Jamila. Hello. Hello. Nsɛm esisi o. Ɛna ɔka ne sɛ. Odin kasa firi he? Ìbàjẹ́ ọbẹ̀ ìta kura Anabogu. Hey. Me ho te sɛn? Zongo hemaa. Agya. Na wo ho yɛ? Mayɛ paa. Bayipafo bayipa kurafoɔ nyinaa ho yɛ? Yɛ. Yɛnkɔ. Ɛna sɛ deɛ bɛku yɛ ama yɛasɔn. Wo sɛ? Srɛmufoɔ yi. Ah, mo. Ɔmo bɛku yɛ nyina. Ah. Me mɛso saa mɛso nana. Awo awo. Mewura aho me nti ah. Ɛdeɛ na ɛkɔ wiase Ayi sei. drɔmuni akwadaa na nka ɔmo kɔkye ɔno so ɔyɛ o. Ah. Yɛfrɛ no yɛfrɛ no adengo. Awurade. Awurade na wɔyɛ sei. Line no ni mmoa yɛn. Yɛfrɛ hɔ Bayipa Akuraa. Ɛhɔ na wɔfirifiriiɛ no. Zongofoɔ hemaa no no. Hello. Hello. 0247 989 989. Hello. Nana nipa nyɛ ni o. Hwɛ obua nipa a ɔho. Nana Jeresi. Nipa nyɛ o. Nana nipa yɛ bad. Sɛ wote motokin so a bɛrima katakyie te sɛ wo wotu bankye te sɛ deɛ sɛbe mprɛ aduasa w'adwene ni hɔ wokɔ na wo ne bankye ko wɔ afuo mu a wobɛka sɛ ɔne ne wɔ asɛm obi sɛ ɔmpɛ ɔno ne mmom obi ba bɛrima no obɛtwa ne ti de akɔtɔ kaa na ɔde ɛda mu na wode wo bankye no bɛsi hɔ a wabie boot na ɔno atwa boɔ de ama wo wahu sɛ nipa nyɛ. Nana, ma, ɛsɛ sɛ nipa suro nipa. Hmm, yɛntie wɛ. Nana hwɛ sɛ, Nana deɛ ɛsii yi, nti wofiri sɛ yɛ Ghana mpanyinfoɔ bi paa na nka asɛm wei tum bi a nka saa mehwehwɛmu bɛn na nka ɔmo nyɛɛ. Hwɛ, kasa mmerɛ yi, eh, na ɛnsi na saa akora Ghana NPP chairman, NDC chairman, MP bi ba, minister bi ba, na ɔno saa akura no, drɔbo hɔ akura no, ɔkɔyɛ dɛn hɔ? Nana, mewɔ fie apiri ha yi ara na mehu sɛ yɛde MP bi ba reba sukuu wɔ Notre Dame. Na polisifoɔ kaa na ɛdi akyire de akwadaa no reba sukuu. Yɛrebɛtwerɛ panyini ba din. Mo, na fon ɛkuta akwadaa no a ɔde reba sukuu mu hɔ nti, me a megyina ha yi na anka mede me ba kɔɔ sukuu na mede fon maa no sɛ ɔmfa nkɔsua adeɛ anka yɛbɛgye. Nana, deɛ moreka no nyinaa Nana, moboa yɛ paa. Na deɛ mɛsrɛ ne sɛ, temamufoɔ a yɛwɔ man mu sisiei no, wo a wonam biara no, bɔ wo ho ban, mfa w'ani nto panyini biara so. Ɛfiri sɛ wonam a te sɛ akokɔ ba a akorɔma tim bɔ akyee ne tɛm biara. Because deɛ ɛkɔ so paa o, nipa yɛtumi akye no akidnape no hyɛ baabi sɛ yɛbɛku no, yɛbɛgyaa no, obiara nnim. Panyini biara ntumi nsɔre sɛ ɔretu ho anamɔn. Nana, Nyame nka mo ho paa na Nyame nka nipa no a yɛde no asi hɔ sɛ nea yɛbɛtumi Wɔn ayɛ no. dwen wɔn ballot box ne wɔn album ho a. Yɛde wo yɛ dɛn? Nana, yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame nka wɔn akoma na wɔn ngyaa no ma no mmra na deɛ ɔmmɛtena ase na ɔnyɛ n'adwuma no bi. Na mepakyɛ wo o, makokɔ no ɛnyini yɛ wɔn. Nana, wo deɛ ma me naawɔtwe wei ara mu bɛte me nka. Ɔbɛnyini naawɔtwe yei ara wɔn. Ka w'akoma to yam. Mɛsɛe hɔ ama wo koraa. Mate. Wɔfa yaw ɛno no. Ɛyɛ me ne ne nkɔmmɔ. Wonte aseɛ. Nti akokɔ no bɛnyini Nyame yɛ adom a next week no. 0543 989 989. Hello. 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 Ebakyɛ nsɛm sisi o. Nsɛm sisi paa. Odi ho kasa firi hin? Ebakyɛ o, mekasa firi estate ha ya. Yɛntie o, estate foɔ. Mede Nana Anne firi. Nana mpakyɛ yɛntie o. Nyame nyɛ wo kɛseɛ wɔ dwuma kɛseɛ a woyɛ ne Nyame Amen. mbɔ wo ho ban mma Ghana. Na asɛm no a ɛkɔ so no sesia no wei yɛ security issue. Asɛm wei yɛ asɛm bi a eh, me mehu no sɛ sesia no biribi aba out, message aba out. Message aba out a for IT expert no wei yɛ simple and ɛyɛ just one minute ayi a yɛde trace. Obi a wayɛ IT biara nim ase adeɛ wayɛ IT akɔ akyire bɛtumi atrace adeɛ wei within seconds ne wahu baabi a adeɛ no ankasa ankasa si na yɛtumi akɔ hɔ akɔhu baabi a efie hɔ no yɛtumi yɛ ma ɛyɛ yie. Nti mesrɛ mo so far as a message bi aba out no deɛ yɛtumi trace ma no yɛ yie nti ɔmo ndi ho dwuma. Ah, wei deɛ wada mo yɛtumi yɛ ma no yɛ yie. Ah, sɛ me nɔma nie sɛ ɛyɛ possible koraa a wodeɛ fa me nɔma no na outside the program no na wafrɛ me ne yɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Mepa kyɛw mate. Yɛbɛdi ho dwuma. Why? By the way, yɛde voice no nso akɔma polisifoɔ. Okay, okay. Polisifoɔ no ɔmmɛyɛ but ɔmmɛyɛ akɔdu sɛn nti ordinary person bi bɛtumi ayɛ ɔn ebi deɛ yɛ skills but yɛ nkurɔfoɔ bi so a yɛn nso yɛ so ɛfɛn sɛ intelligent yi a ɛno so wɔ. Mate waseɛ paa, mate waseɛ. Nyame yɛ adom ɔkyena yɛdi nkɔmmɔ wei wie a yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ akyire why? Because Ghana police no yɛ believe ɔman wei yɛn yɛ safe. Yɛngye binom nni. Hello. Hello, yeah, but even. Nsɛm sisi o. Nsɛm sisi pɛpɛɛpɛ. Mebakyɛ odi nkasa firi hin. Bakyɛ efɛn Francis. Ɛsɛ mi ntɔtɔrɔ so. Yɛnkɔ ntɔtɔrɔ so foɔ. Meda ase paa yɛkyerɛkyerɛ mo sɛ modi dwuma kɛseɛ wei ɛboa aseɛ. Me nua ade wei paa deɛ ɛhu o. Aman no ekura nkoraa no du baabi a na hmm ɛyɛ Nyankopɔn nko ara. But asɛm a mepɛ sɛ meka ne sɛ, saa ade wei ankasa no, ɛwɔ sɛ aban anaa yɛn mpanimfoɔ paa a wɔka wei yie no, wɔhwɛ na wɔtwa mmerɛ bi te sɛ wohwɛ TV so a, saa ɔkɔt ɔkɔt ɔkɔ ne saa nneɛma na wɔyɛ no, wɔhwɛ na yɛtwa saa Aban tumi fa saa ade no ba a, ɛbɛboa. Because saa nneɛma wei nyinaa wɔhwɛ no TV so ɛna wɔyɛ. Nti sɛ ɛba saa a, ɛdeɛn na ɛde ɔman no kɔ? Ɛnkane na sikaduro wɔ hɔ deɛ, but na ɛnte sei. Ɛnɛ saa ade no, even atɔɔ koraa no, wobɛtie na wobɛdi m'adanse a, Sunyani area hɔnom no, saa ɔkofoɔ no, wɔn baa hɔ na wɔsoɛ. Sɛ wohwɛ TV so a, different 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 different. Bila saa de wɔn yɛ no, wɔn yɛ no sɛn? Wɔyɛ de akyerɛ yɛ atete yɛn mma no ne ade hyɛ hɔ. Ghana mpanimfoɔ no retie nso wɔn nka hwee. Saa de wei na ayɛ adeɛ a wɔsɛ wɔn sɔ ano na atumi aboa yɛ. Na ma nkyɛn aka mpɛsɛ mehyɛ anwummerɛ no. Meda ase bebree. Mekyea ɛyɛ Kenya ase ne wɔn a ɛwɔ hɔ no nyinaa wae. Mpakyɛw yɛate. Meka sɛ woduru Kenya ase na wokɔ Kenya ase number one number two. Kenya ase number one Hemaa Kyeame Nana wo ho te sɛn? Gyedu ntɔtorɔ so wɔ Mahini so wokɔ ɛyɛ Emem Gɔɔ so Kasapen Akaati so Dwabo so Ket ɛyi Diabaa Nyameama Brofuredu ah obiara bie mu ɛwɔ ha. Hello. Hello. Pakyɛ ɔdi nkasa firi hin? Pakyɛ mede nti Augustine Azakuru nkasa fi kwa. Kwadwomɔ. Ah, Kwakuri, Kwakwasi Azakuru, Augustine Azakuru, Augustine Azakuru, nkasa fi Kwakuri. Ɛno wɔ yi? Pakyɛ wɔ Kenya ase, ahafo no waa. Ɛwɔ Ashanti region. M'asɛm a da biara metaa ka ne sɛ metaa frɛ mo paa afutuo asɛm ɛna meka kyerɛ yɛn nuanom Ghanafoɔ WOT mamfoɔ no a yɛwɔ hɔ sisi ara no. Ma obiara mfa n'ani nto NDC na NPP na IGP bi so.